I'm on fire. Kajagum. Na yetio. Eljonfoja demobrason se evenson se mabro ya boano. Otec 1029 ye chipre. Na ye kenkani nyina tetumete esomo ene ehwei. Evensem no doson papa. Ne ye betie ebie no. Abro sem bia si. Ewo boase chichivre kwantempon no so nam so ma nipa ensia ni afufuro bia wo mo aprade eswani ense okachire. Na yakoye nimu a adantamu suku kesepa bi oman Ghana yimu sebre kese metron ya wodi djuma wo suku ni maposifo akere no edian na wayo eljonfo na menhia peto kese so nkrato bi afiri ho aba prempren wo mo sese Charles Kojo Fosuda Lumba yi no vede yamfa wo mo amatem na wonka ho krachi bi akobokro no ekowi ase eni ayaresabia na apomodi adwuma yefo kire se woton krama busua kwan bia so a wonfi enti omo nso omo yade bi eljonfo kakra ni afro bi ka ho ni nyina kase boy beche brabe na ne edikadi tienti oso agya bia tumi etie na ahwai won mo ye ahodenfo ye so metri ne ehuru bedwam Kojo Wurakun Royal Enterprise ede ye kanfo nupo dia ba mansan twa so heba me hye Wurakun heba me hye bo adwuma papa okrasi na dru nkra no ade bo ampe ndia wona montre so okrasi na dru kingi sa na wo de bo ampe sisimia o ase betu afi bia ne padua no nkwamo no eboa na etrega no ma no bo adwuma se ne serfata no wo mo emre pa se gapuha enti de etre ne se edide kwanso nsa beka to no bi no anom na boa wodi aginamu kese sanso na eden fichi Krobea wo ba wo de na to ba ha wani aboa bia mu ani dem se ya de a wadawroma nya bi na no nenkoyi afi koko ya de no so tuato se kriyon edide kwanso no bi na ntukura enfamon pressure yitu ase infection sciatica afi mrayo ye won so ene bema si ye konkran wo joso eni wa mre pa mesre wada ye Wurakwadru no ananom bebo promise ba ubenya bia tumi atoy FM hodo sanso na Paul Sak Heba mrum apidanki mrum Missy Heba mrum Sak Pharmacy Patase Blockhouse hono sanso Otec FM Jakon wo ba fie ha ubenya no na wonsa kadru ni bi time FM oboaso ye techima no so fie FM ejoso aban ya sabia ne mo no abenya bia tumi ato afi Fredimens Heba Danny Heba Top Amazing Heba Tafo Matadis Abrosano ehonwa so kra on sabetumi akambi baby atoto dro heba dro bo hura mu ase Wurakwadru ne mo bina de ko number no ne fra Wurakun was 024447 0067 0244470067 Otec FM 9 lessons and carols eba wakwam soronko kwa so Otec FM ene carols 9 no na se carols de don ene no pejam na ye de afiri so a ene asem kuma kra Otec FM 9 lessons no pani obetene adwamu na wadro so dwumadi Reverend Father Mary James Opoku Ware St Agnes and Catherine Catholic Church ewo fokum eno wada ano nyame atomo asada no nyanse kuma kra no nkra no pa no na ye de ahehɛ so soronko ebo akwam December bo so me mu de to so aduonu mienu besi dwada saa de be no soronko kra ama so afidi gbenze ene enwom ebedwagu mu no kwafo obedi mu akoten di Grat Memorial Methodist Asafo Junior kwa wormo ba asoaso no ofiri ababeke ho ama dwumadie no adan so afi mpenfo dodo atoto nsafre atwowro wom nyina ba betechira mna idetede womu a eta ye kirebo ekukuru bane adonten Jeruna Seba wormo brema UGC ye DVL for wom nche ho no a won de Jeruna Seba mechane Jeruna Eviku ye caps womu edi aba Jeruna ye garlic mixture aha nti no ye wodwa so wada woro mapedo so ponu atua frempani was 0241 814677 na afi Olu's Kitchen asoase no wo enuane papa fi obedi dia ma ho to na oso so aboa na kriwa no ma be frɛ so ene Christmas ene won monto kese 0244 701675 Rock the King phone accessories and Bluetooth machines abo akurem no wo ene phone so ho aso to a wo dia ba kuredua mu no jai bebre no dia ba ho aka de no dia ba wokɔ abo akurem o ba so kwema pon station ho number is 0244 585336 na wore no ato kese Sakoba boutique nso se wo de normal bati boutique ya na kese normal wo di dwura ho ama ho aye fe ene usi pampani kikuru mu a ne ehun sampa no afiti kotia se prekese jana du wo ho age afie mu pa nyanya obi afili swamindrom hotel no nchen ho no apanesia pharmacy ho ho na be wo twa kwan number is 0244 797215 insho abadwele nso se odiom cross ho na be nya kira kwan se yentunso pa mfa ma wo gina piti brane ne nemu odi otunso mu number be freso no wo me bi ma wansa ne akase atoto pipe mu amanfo osu atoto pipe mu asem no na de wa yiwa
ni kura number is 0244496632 and 0591010114 number no so Vitamin kanom ne na nso ana yegusu aye no mo saa dwumadi de ba wa komeda no vitamin kano a ena ye no no mabo ama ni o manyina konkan da bia ye ka kire o semfinhie aduonu ya vitamin e ba ye quantity no ne etia ne tie sanso na ne quality ensakraye bia emamu vitamin choco vitamin banana strawberry vitamin champ no soya milk drink ne nyina bi ewa adwaman so a eboa ema neoma ekoso ye adwumadie bi a wudi ye no na de soma hoho efi ho no mo no ne nonom emfaso de no eye bebre se nuanu ahodo ahye momenti calcium wom omega 3 6 and 9 ne nyina nuanu ahodo protein kakra bo amofra no bia o madwiri mo we de enso ye fe enti sa anom ne ewe ana nei ya jato mo man gan na mu ha no ba bibia befa no eno a ana ye di dwuma na mofra no enonom vitamin na adwene mu bia e wo se wosua de One besua de perfect series no and twa se wo mo kan fi se brofo e de atwe na kenkan tiase da bia ye ka kire perfect series books and abofra no kenkan a onkotwere nso ho eni ntwo kwan bia so da fi se nwoma no ye kama enwoma sua so e na jatum e na wofo so jatum perfect series books no na odo ho to so a eni hwa mo kwan bia so hwe akability abi na mo fran be makwan abetina fie uja wo bafra na wo be fam potem ho no ma wo tie dia bonebo wo be china mane na sin futuro na fe maame ne papa mo na mahuna mane na ye twa boromo sanse akwada no ne ne ho aya wo de na montin so no enhye enkuran kope perfect ngoma ni bi na fama no se adwuma kwa na wo kwa no aka kire ne se ebere we ba fa ngoma we na kenkan ebeboa na mane o manyina akoso perfect series books wo mo achiri kwan na putuo just station ho no mo udu akra so adanso man first stop ahomani 0243299938 and 0540755465 Eljon for one na emie ho ayedin wom de ahye chire eboy baba badukukruba na ye kenkan semi awuro atumi ede ababo ewe wo french boy sakon labo semi for penny wono no man sem no ay de mu fefew ye je brakin kan nyina de atumi de ama papilo ne gu ne nsaso eno o chema yen ema ye kenkan ede ababo son of the land ataba what ye fidie no wachi na na furuma no odu so ede ma yen afi facebook kwadwomo ena den yen ekro asomfo no banu koko baako tuntum baako asona ba ohene kwabena boatene wi mene akora papa abrewa ba kofichumasi afrisam no twemu edi Asem Beba Dabi eljonfo asem no nya ba sentem na fe yabo ne wim edi ama na yemfrase we ya abrofo sem a eljonfo ye di efrase ka kwanhia bi asi ama enam so sabra ya meka se de nipa wo mo awio be ensia afa uro bia ya akade bebia wo mo dade chechecheche eni enyan a kire se wan hwe yie na nyankrompon wanto amfa fie na akoy bibia ho ne beka se fufu yanto ata ne beka se bibiri wa kire nso ye bompa ise enkonko wie mu obo ase chechewura kwantempon no ye aboaje motos ho no opposite ho no a ne ye te grind prekopo hwe na kire se age gon na ka tintin bia flat body ya na fa koku jam na edam kwantempo so no ebjonfo no na kire se ni break ni fedi yo se den yo susu break na fedi de ene ye amfa ama no ene odi ko jam passenger fo won mo hyen ba ko aye gina ho eno na kofa ye nyina tumi ede pa no bra won mo ya dance fo no mo bonko mo tudwa o kire se na no den papa na no den ano den pa nti abrede wo mo prade ya sabe age wo mo a yede wo mo ato ho ya ye hwe kwanse adokota fo bi dia siframa wo mo aba enkwamu yie ama hoden atumi ede aba na wo mo akofa na se susu ya dwuru mu a ye huru se obo ase dunkwa kwan ne so awe ho no de accident afi yesi no ede enya pa ne nko ti adansefo enko mo bom de to Otec FM anim fa ko yibi kana no feri break ya wa be tiesi titiwe kwen da se free boy ase ko titiwe wa be tiesi na titiwe kan bi nso aba ebi AC ama be twa form so a according to eyewitness the nipa be enum so nsia so de o mo free mu do na nse prepra ai titiwe o ta ko junction kakra bi a on the abwaji motors the branch na wo ekwan so do mo dia aha opposite the government town your ross na ho pepe but you know chi kak na ngasa de on the according to eyewitness no what is what iraye
I come of to see the beer. We answer with baby by debating as a work prayer come in the court. But trying that yam kura, you group man get my yam kura. So for Mamphobia, one more potamu, or Bram dear dance here, Mupe face, and yes, you don't know Namso. Ama, Boise, Chichura, Quantum Ponos, or Sabri, Abuaji, Motus, Honwau, over Facebook, and a bonus and yin, and yin, papa, passenger car, no dear. Any friend Stambik, and Osaka no be, and another one, Gumu, was say ya. Near Nipan, a chassis, no one, could you have blend Kakra? Aye, Frise, I have for some. Who says Saka, flat body no afa kuku no, and also Buakata by San and Dantanya, over Facebook, dear, near Yanya, Bushia, Yam Fiance and Hunting, Brunye, Yam to a boasu, Yankufu in one to also be Alpha Amba. Yet was so now your Kodabuasi Senior High Technical School. Na sebre ya ye kasa metron ya wodi djuma e wo suku yi mu wodi nseme e wo aposifo nsem na manebo ni kiremu se waye ne ho anoma akokone kone okwa tifi kohunu nsu no aba na afo no asan bebusa enuane a ye de aba se ye mfama disuafo no na ode afa over the bar koton na nu achi obebo aban tiri so se enuane ne ma ekom ana ede nkwada no na ekoba ni se ya kire no emu kiremu ankasa listowell abuagida costa ya maniboni a otoaso yo obe kemu ewo wasa is the crewmen na daboase na dey say ya aban senior high school e ha baako eno ane daboase senior high technical na ni na say maami a wono oye metron o se mo fa ni nuane a wo mo ibedi so ene ade esa Asante na akogodi abosifo ensemu yi nam so ma ni nyina pie ni say national security operative dia ono ewa daboase oba national security adwuma no ebe bosume nsia de ko ensuani ed wo kire se ekika ko be mfie mienu ni ono daboase wa no te wo ta hunu pa se obo wan se abubo ya ana pragia na alodu aduane emma na di free school ho na de aba betwam ko daboase jansen se ka aba be fa atwa so ede ko daboase wo huni pa na ngame ya na duma obenya national security adwuma bi yi ena no do ada ho kwa hu ya ne se eye apragia alodu eniema ma edi free school mu honom e ba be sen atwam akoda boase jansen akwa ka na obo modin afa mutu edi etirin kakran aka mo du da boase jansen ba bi ya eniema no omudi kwa kuguru na nyame adum police bari anso wo ho wa ye fa e na o ka tire police for se omo stop pragia na e ba no na omo enye interrogation kakra na niam egum no se e school ho na mo fa na bian na ampa principal dina pragia ya omo busa pragia rider fe ni PK niam ba na odi ekro no se o e school fo ebiane ni bia ne ade ampa principal so ebie so ehwe ya na ese e school fo eniam bi emo about 8 bags of rice ko 4 gallon oil man ka se work sa gallon fi mu so be gallon so de be eni eno efa ho a 10 tomatoes ya hodo bibiri ena afen so sardine ena tinapa ahodo bibiri eka ho ena wo busa praga riders na udi free na wan de soma wo o tere se maame esa Asante ena ede asoman se onfan ko buja ansen ma no ena msoma approach so ekofa maame EBPM o mo aka se o da boase de police command ya de mo busa no ne ntwe mu ni so ediane nya de se owia ena nya de se wo koton ena nya de so se wo de koma enyanka ana se children's home na emum wo kwa ko no ani fie na wo de aba school mu ho enti nya idia nya big deal ya wo ko no ani fie na wo de aba enti abodifo no efo hyen no ema enura omo san so eto nsa frɛ no na enura bra wo wa se de police command na ena headmistress o da kwasi senior high technical Mame Rebecca Irene Ampau, and so Eddie Enkra, I said, Regional Minister of Regional Director of Education, Western Regional Director of Education, I say, no one watches, and what to answer Eddie Afred, a Miltrono, and no Musansu Kopimu, a war, a year Regional Director of Education, a was Sakradia, Nino, a process was it, one more at the charge, Mamma, any Praga ride down, now on the Mapa Kujina Court, a fan of Sa in Yanisam. We energy force so that was senior high technical school. You go so Eddie actually. Eni ayetie ye ya mani boni listowell Abuaje da Costa metro na nei Daboase senior high technical school enuane e de kosoma disuafo no em se wa bie provision store ne mu ne o ma ya asa
no di kogumu wose da bi me konoa wo fie di abro mo se ono na beto gas ne dia ono konoa aduane no e wo fie am say school ni gas asa I na do so she wo yenda be ya anti ya se o kabre ento aso ma mbọ kro no do ma so obani emani eden adwanfo yento ansem no so na papa ba ko a wa beto nwom wo mamu ama ye de yi akachebum wo mamu na nya asem kuma kra ne mu ma ya ne mamu ade wo mu ade ayi said the spedidi sam your friend ora Charles Kojo Fosu Daddy Lumba aka na enum de totro no na oni amansan acha diafa and wo boss ana mansan ye hwiri bosso sam na papa wa tronse do ne nsem no de Ghana moni musemwa e ma yewura court ne ye pie free court ne yewura court menhia kakra nom ne ade nsem no bebre na omo ye nhihye bi ye abusua pani afa of a Tupac ya ne hihye bu de nyame ya doma nko kyerese December boso memu de toso dumiensa ye kyena da ba kyena chi wo enanka wo be yi no ne de hye no wo se wo ye no kwanko gya so fefe opeso otu kwanko aburuchi kwa ne no ma binti wo kata na chi no akọ na nsam no na manhia nso di mu fa kese ehwafo sabre manhia edikrata bi aba na memoso kwame ageni bu ade kokoto wa ha wadi nsam no achi ehunu de manhia wo mu ase wo mu abe efa yiyo yin kwame memo hane akwa bawe mejo so bro akra na boko de onyankrompa da ma ejinem o papa yi no ya preto se de so me ne dukra ebeko obeko ni nyina ya se tade a wo de gudem ne ntuma wo twa ne ade mache poko kresi no nya ko yehu yanko de ko yi mache poko ameko yi na yanko do kwame ye hwe ye nyante ye se manhie di nkomo bi wo mo se pa Medase, according to Opimso Radio on poster why and it's nananom woman share edi atudwa say Charles Kojo Fosu Lumba na yi no enkrofo associate omo ho free na ekro no mo associate omo ewo ho and migidi say post ne ba ye no anya enkrofo nwanwasa tell ye no so the way possibly because a disclaimer nananom my woman share him issue on Lumba na yi no so what kind of brofomo say Menshia urges the general public to disregard any reports attempting to associate the palace with matters concerning the preparations for the burial and final funeral rites of Mr. Charles Kojo Fosu, popularly known as Daddy Lumba. To any disclaimer on my issue, and ye call back na ya hwe Frisi Lumba wu ye nioma SCCA ABC ninti enes akratari aba montene so and ye kwe ni mo se bre omu a ye be tie ensem bi Lumba so tiase o kan ye mpo binum o ka fa nabusua ho na yabusa abusua no ensem no enwumu ana enwumu. Oh, okay. So you want them now overcast and not Lumba kind. And you say creativity. There be me ba. Okay. And no. So what follow that Lumba? On the catcher will say, and on one casan so what chere ninyo ase a or chere ni see yenti a man in minutes annual. The nyum do na na boss here and a real life and send no catcher nipa. Example ye Teresa nyanyo o nyine kekese wa nwene nyom. Wo so bia ya ade ama no. Na nkrofo mu ye ade ma no no ana obo ma ba so okọ Teresa fie abọhye so ote wo kwa wo hu fie omo obo mu din nyina no okọ a utresi akohu omo me mpai bonie insutani ba ye ti wo se na insutani ba ye ti wo ye busunya omo ben no no okọ ma ne condition no de bom pai man se nyame mmoa no so ate ase edinye se dia anwene nyum keke bi na wanye ensam a na ekoso na brabo no ede wade nyina nyom be court kwame court wo nyina na no asem na no disem o fa nyom no ho no amfa me ka wo present bi court ana so man present bi an court se court de court no o de asem ko da court evidence based enti wo ade asem ko court na wo kire evidence awo so ade ase enti until you present that evidence obi antimi na so nkan sem na sen kiti imperfection obi ma ko shase wa bo mi ma de me ka de me wo nyanti ase du de me nko enim hwe me mpa bo ye friend say sikasem this kasem you or two yi wo say odman kuma chema de anyum chance be adwuma dadi na so nam sikasem ti ne nyuma na wo no eda fi eda dem say enfie miensa
it's a reality ade asema to no asema to no de boy owie no sa mema verse ba ko say sika na me odogina sika semti obi adada broni enye oba na ye bibie bi so oba ne ko gini hu di pa say oba ne do no so do no say nam sika nti obi agini broni. Is that not the case? He was talking about Teresa. Tell me, see, Teresa, as she shared near man, a co ase. She can't also took her for Germany about what she no be our Teresa. And the teacher, the school teacher, Madame the catcher say, a bra Teresa Bewareno, or Frere, Lumba Frefi, your tea and say, Teresa, mammy, papa, Nama warriors, Teresa war in one of the phone toes, one can say him, or Moti and the scars of Yamanaba. Emma, papa no cry, I learned say papa no, any means to block and you say ma out. But say bye. So what you say? Enti lumba nye ordinary musician bi aka say as what transna one inspiration yum na ba. Opa busa na say enime edidi hia. Odo aba so papa. What's what jani da ho ma obi. Ano ne krama wo fie ho no mo. Say ni pa na ja fie ho ma oba fie okra na ni pa krama ne hunu ni pa na oja da ne ho ma no. Kwa mehwe sa akode boy nwum biom. Sa akode nwum boy no. Mame no me club o se Asante for no pressure me pa so muntie sa rap no ho no kakra no nyame ya doma ya munti mo pe ho nti until say sa akode be ba out me ba until say sa akode be ba out abeche the inspiration on the stress anyam no unless what church bebre unless you don't follow that lumba one time and what ase what church bebre one say kwa o say ni maami adamfo bi ni din ni maami ye no to akoye na maami ni nsem o ka kire no tie maami ni bi no say when you know a real life situation lumba de tonyom no now back to the family every lumba free mu na watwe dan ba ye no na watwe mu na nsem boboba so what you say the tie ya na say akosua say walumba yire panie court wo yiye no ho hye bi o say enkoyie ma no face do be kuna court ma omo diakonia ba de court kan de nyina anim sem na fa ba bi ne tie say o masa kantam memma o enima ho de o mu ye ya eye niamo ho tia manhia hemfie na edi kan eye ntam no a o mo kan ye no Asante memu ha no muntimi nkantam kese mi nsa asem bi enti ntam no se no mo bibi kakra no a na ko so o kan ne krom hene ntam na ko ne krom hene nim na maka wo ne krom hene ho no o maka ohene ntam no so ho enti sa ntam kese re kra no na ye niamo ho sem in the first place na so na no hwe de ekoso na so mo pass bi enti no ebra mo ba mo ye ho amamra ni ama de che mo sa mo nko na nka mo nko siesie etoso bio mo committee na mo tie den koe na mo yes na no bem beti committee de dey so ba hene be dey e beti na mo nyina mo call ben krom share date de mo tie ya ne say date fufo so sa da abonten wa bra according to the committee no mo nyawe so eno so no eye niamo ho sem etoso mienu a o me tie amanhia hemfie se na no ba mu di a die enti na mo won sem bia mbeka mo ma back na mo meka eno dan chen so a on say eye hu hye nyina mbese ohene na ohene ne mo kɔ no ne mo ba no wɔka ne mo nyina eye ntoma eba out abra na committee ne enya nroma nim so ati ase o mo veli eye ntoma abusia fo no abusia pani ne nkrofo o veli eye ntoma date nyina agum na mo ma menhia me na e me kan na mo asem ba kwa hunu sem person mo de asem hye menhia kra ne se abusia fo mo ti be ye memenda abusia fo bi su de asem kokoto ne ya wada ena o make my court better asem so na ma se nwa na snap say mo de ba menhia himfia be ka kire na arrangement amaye knowing very well say obi akọ place injunction na ya wada na mbeka na dwada mo kọ menhia himfie but some you him papa ni ana na se ko hini betra no kan gi nyema ni na kan na ya wada outcome ne maya ana be ba no so de jinja to so a na ba some wo hini no twitwi for mana so ati ase enti ebusia penin ne nkrofo ni bi wo ho no mu a o man hihye no yiye especially most when menhia bem and menhia nya ba sem nso a bibia ase ho na mu to na mo bia no edi kan ko menhia ansa okay now de mo sa menhia ho a no e ma de mu wia masa ba se mo ba be ka e ho asma kire menhia eno nti na ne menhia de disclaimer ba say mo bia mo mudi matayi no because na kure ka so mu na court o a ye twen outcome no enti kwan bi so no abusia penin ne nkrofo no se de nko so de ani die ma nananum committee no a omo free menhia kotena de omo amfa ni die ama wo so ati ase enti na disclaimer ba say penin for say mo bia an associate menhia himfie on lumba na yie no a oye bema yenko lumba be ka say wo say o se abusia penin ma hwe ko na abusia de sa wo sika na wo frɛ wo and minum gidi no uti as no o ka kire say
ɔka kyerɛ wo sɛ biribi baabusua nim a na ɔpere bie ade ne yɛ ne deɛ paa so mohwem firi ne nsɛm hɔ na ɔkɔtoo gyidie no wɔsɛ nti kɔn da busua ade pɛ ba mu fie a mompaa naa so ne nnwuma dunya 90% de nnwom no ɛyɛ nneɔma a ɛkɔɔ so na berɛ abu na ɔnwene yɛ ɛbrɛ no ntia ɛnya Kwame brɛ no yɛda ase ɛhwɛfo Kwame agyedi mu kɔkɔɔtɔ no no ɛda Lumba Piero saa na mfrɛ no wɔde nsɛm nyinaa de brɛ abusua yɛmfa kasɛbɔ no ɛnsiɛ ɔfrɛntwi bosi akɔnna pamfo no ɔmde nsɛm ahorow mu a yɛwie yɛ agye brɛken kan yɛde ɛba wasomfoɔ no mmienu asonaba ɔhene kwabena boatena wie bene menua abrewaba kofi chumasi yɛda ase akora saa bere wɔde ntoaso no ɛtoaso na ansa no makorɔ no awodadie mu ntiada maburu nana kwasi na deɛ wonyɛ birthday lawyer abo dia wie na you frame onyɛ birthday menie lawyer nie menie mi lawyer hwan na edi na awodai ai akyerema baako wɔ manhyia lawyer nie miami lawyer o bro nya ese kokwa makre bre no abusua enya asem ketwa kra sewa eti kwadwo nana akwasi echopon no tufo achema no ne maame nana ma ya na odode toba fie towura na se ne wotonton brown wo Dubai no say happy birthday yakopon shane bay na wonya ne kese akre me lawyer one akre Arafonia de share yenkase bema no na ye course no ahaye 102.9 ahaye Otec mi twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an amsa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 million. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi, Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawi in Fidu Yunukam. Our pharmacist and her bashop. FDA, I did drink cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my, me koto bi mama mano. Oh, wejajai. Abua wa mo say what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Me se Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de nimdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na so we there school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso man first up any omomu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share wo ye Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we ye Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du ye nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and now 0549 297-463. Papa Plus Mixer. Mapo budra mapa. FDRG Edwin Kratoya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoode se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na hwan kra na ofre me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kokua mu asɛm bambo e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa emu. Sɛ wo company eye kɛseɛ anakito mpo a fa obuo ema afofo kokua mu asɛm ho. Register wo Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wo gye no ebenya bambo. Yebema unkyerɛkyerɛ a wo di bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register anafre 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pay, Bochie Mobanwaya, Bigo Nami Fili, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. When darkness is falling and shadows grow long. Otec FM 9 lessons and carols. Hooray! Afi Brunyan 9 lessons no be yet de papa. On the 22nd of December, Otec FM the 9 lessons and carols Yaw Asante mine. Na edano ebeye live ewo Otec FM so anopa nonkro pepe. Shaninsuo Bible akenkan ne edom to efa Yesu awo ho ebekoso. The Graft Memorial Methodist Church Junior Choir asonwase eba behu yanyom. Jumadie Reverend Father Joseph Mary James Opokuware our St. Agnes and Catherine Catholic Church Ofori Kroma Edwada Kwesi Fiada Bia Wode Ewurade Nase Ebremu Ewa Otec FM so ebedi animu na jumadie no yede abremu okuni na waso yasene eye Jerenas Herba wono no de Jerenas Herba Mixture ene Jerenas Vico Mixture abadwaso na boafo no bi ni Olos Kitchen aduane papa fie asanwase Otec FM 9 lessons and carols yenhye afi buranyi yase ewo gidie ene nkabomu
Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Asante. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi o. Akakuna bete. Onua ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. Otec Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Adani mugurura. Aye ni na sienka. Ise nyuma obiara ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no eno na wede. Ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan ko emantie no omo yemu adwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ni omo dia. Eni se ame no kasa no pɛi. Enkwa na odi ama no odi asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obranye mu hwebio. Pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma ase kan. Emu no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma. Na papa wo yɛ ne kyensɛ. Yɛ kan sɛ ayi ni na ase nkam. Bo wo mu nyinaa ho ban. Ebi dia yɛ tia. Emu brofo enyanka papa wa yi bi. Otec mo nyinkire ne dmanu tumpon no mo tonto abotire odo ensema ya no mo tika e putu sema yo ne ya ne kire o mo gu enu ase nyesa na mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no emra wo mo mu gu enu ase ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra o de obia bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awade wa ho de nu tumi no enso wo manya kokudu enfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adumuni amen aja nyamenshira Otec me da body as 1029 FM. on a boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase Krobea nie. me fa akonya yeso aka tremi mianu amu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se kumu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ obawe na ye wodia na sɛ uhwɛ ne tu ne ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a o misa nyakopɔn sɛ woni nyakopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ sɛ oba na awukɔ kɔwale no no sɛ ni sɛ ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ onkɔ hwehwɛ awere bla no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo nyakopɔn akyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radio ase yensu da ase Ile
Wabo within the war, when Yamimu Yankopon to Pebbles or Body, when you're ready. What would you trade upon you, the Mancoma? And then Yankopon Kwame Asasura, or Gumi Yami and no Brian Sucom. When Yami Yami and Yawani. Wiei odoma nkoma nyame ayeye enka wodin ena wiei odoma nkoma nyame enase enkanfo ne ntontom ene yede ma odin kronkron no adofo ne adehye ene eye yawada ene yeburo nya bosumi de toso du baako emfimpinu ne aduonu num ene yedaso wi ena wiei yasa hye bio ena wiye ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom na dwumadie yi da biara das ye hia wa afidie yi so a asem krope ne ye ka ye se ye de sua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti na wiye ya ye hie nokre moma yense ye ho se ye ba bi sua de afei ye be kire ye ho nso ade ewa afidikase yi so sa bre premo no ato apa ho si baduanan mienu na yeshia wa afidie yi so yi ya no ahye ne nsonso say in social media handles no ye dem live enso wo so enne sa wo ba so ade obeye nie shema wunuanum nya bintie no nya binsonhwe ebrekro na mu no adwenkire bi a wo no o de be mayen e wo comment section ho ye be kind live e wo afidie yi so ama obi anso ate won so wonka enne ye wo yenuanum wo ada network nso so a onum nso e fa yen ye wo bi love fo sa wuko Spain mine mu a ene bi love fo a mo monitor ye mo fa dwumadie no ama mo nso mo followers enya bi atie nyina Nyankopon hyira mo ene sa wo ba United Kingdom mining sumu a GN radio wo ho Patmak radio Abawa radio Amansan FM Breni radio ena Sahara radio onu nyina nso piki show no enso wo ho ene ye wo Kings radio ene ni TV wo Paris France Bruchmani mu dache hima radio de Denmark no wo Rakus FM so wo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America Bruchmani mu awiei odom nso abadem awiei onum wabiebiem ena wiei dwumadie ni twagu ye nyina ye kabom na yesua de akere ye ho ade me de Krobea nana Yaw Asante ena wiei ogie amanie ena wiei apesemaka nanani awiei Krobea jata meni wadi ahia bio ewa afidie so Nyankopon nye okese ba bia wo wa wutie mi bia no sa afei na de ache a mema wache se ye wia te se oman gan na yinsumu a mema wa ha se yinu nso adwoa ene ye maadwo na wo da yi wate Nyankopon kan ye ho no ntutue nyina ya na monso mfansi eja kwa mi afinsi apa na afisi se na Nyankopon adumi bi nkwa ahode wo yeah good and then so da afro ene ye yawada enka kra December no wo ko se na wotwe wei twemu pe na che se ya che December ni mu no yo odi ebitwa oba de achia me wo ho akra me bo ha den enen so da afro awiei ye ba besom enen so nsam wo ho yeah ensam no bi wo ho no mu a sebe ya na nitie eden ensam no bi wo ho a nitie de ensam no bi wo ho a nitie bufu wotie bi ano akomete nanso ye kan wo hwe ni nyina nso kan ho bi yeah si abronya na mu an ye wo yo ye da so sim still ye da so mente na what bibi mente bibi adai ana o se afibia so mu dwae amakra o afi wedi o mu dwa chemo Yesu Kristo di mu o ka say dia o yakofa asemfofra ba o bi say last bi ana last year de no a
ase bibi yesa na abato ne nam so omo ne ya abato well amakura afi we dia ya anto aba and afi we dia anto ama nti omo anwa fa ma nyina eto bo say afi dia do 11 ene ye 11 enti we am nhihye wo dabi ene ye number 11 wo gidie se omo be ye pampe na de wusru emremu Yesu Kristo dim amen adofo mabedwafo no ate wonka no ene se wo ba ahoma ne so a uta mehu wa ahoma ne so wosena na ya Krobea Asante wada mebru wiai yenso ye wa ha Nyankopon hira wate ye kan ho ha Matie bru uta owo sabzongo asonwase ha Nyankopon hira enena na Kwame Asante anani kobo kwaya kwaduwom ota hunu monkeys ene anani kobo owa habi Nyankopon hira na onye onso okesepa ena wiye isabre ya ye ka say Victor Drew ono nso won kran ena o se akra ya Krobea Asante ena wiye me nso ma join mo Nyankopon onye mo kesepa wate na wontutu mu anamo nso mfansie DJ Nab na hu se won so aba homa ne so o se good afternoon the boss man ena wiye me nso me wa habi ye da ase ebru o jampa ena o se akra ya Krobea Asante ma ha o ena wiye me nso me wa ha o Matie bru Nyankopon hira Matilda baby a very good afternoon to you Matt Nyankopon hira ate Nyankopon hira ena Matilda enso a join live no Nyankopon nya okese Meva ama ena was greetings from Italy na ya Krobea Asante ena wiye ye chiachia pa Mr Moses Mansusu ena wiye wonso aba live ne so Nyankopon nya okese na ontutu anamo enso emfansi ena wiye adofo ye ba besom owura tachi mehu se onso aba ose akra no abedwafo Nyankopon nya mkese ena wiye na ene somo aye besom no sebe ya di obi asem na eba hwo asem ebi wo bia ho hwan na eni hawo ya asapon eni bisa aye why oni pay eye den ya ubenya ohawo eye den ya sede nya wa na abekọ akonya saa na obi betumi akoka abeka ho wote oba bi o na obi de hawo na ode aba abeka ho nanso se wuhun kwane a obefa so a obetoto na wagina ewo saa hawo ni mu a utumi di nkonim asem we na nkense se okodemu ene wodem wa hunu wontoto yeye asem we na nkense se wowu ene wawu wa hunu wontoto yeye asem we pa de na nkense se wo na atwa wonsatwa ana wo hawo kese ebe me de wakoto ayaresabia ebito ene wantumia ehunu baabi a begina yenti woda konfa no che onase enwiem ohaw ne de beba nanso eye ehunu ne ntotoye hwebro nyam ne yewei muntie saa asem we da mo nhye ne nso eto de bia ote hwa unexpectedly na obi ahyase eye papa afi we ebi beto se bitu a hunukwane a wobefa so a wobeso saa hawo ni mu ana hunukwane a wobefa so a saa nioma nipa ne de brɛwo adoye bi a wo ye wo no hunukwan a wobeso so na dwene ho busabotaye wachire enya baako saa afia no ahia na Krobea wo bibi ene ode ma agya Kwame efe afia no ahia jataba wo bibi ode ma na Krobea efe afia no ahia oba de wose akra Krobea memvrepunie manwane me mo kakra nie aponche de wope timedi atoso gikumure efe nanso wei de se nipa wei wo ye opapa ne hwe adenche no asanfro mia na mpese mesaye wei sanje odi puepu awo no odi mawo etata so no eya ahweniye akokọ no one dabo ene wokuani no ebuo ni mu omo be ya adamfo paa o akokọ ne dabo na mfrema mfa wontam na muntie papa bi ba kuani no ne baabi onyen ne moa no ene obedi nkomo wie ye no papa ni free ho no
na afa kuani no wayere ne ho ma akokɔ na duane ɔma na duane anopa dɔhwiri mienu akyi no asa bre ne bi dɔhwiri mienu akyi no asa bre ne bi na we na dabo gyina hodi ɛna ɔse akokɔ ɔse dabo ɔse hwɛ bibi yo ɛkwane a afuo wura wahyɛ ase a ɔma waduane dodoɔ yi hwɛ bibi yo ɔse o ɛyɛ pɛ no ɔpɛ masɛm wa wonim sɛ papa yi yɛne na tenafuo yi mu akyɛ hwɛ deɛ ɔde yɛ me ne mienu ɛfɛ yɛn yɛ nɔ yɛn pam enso ɔma yɛ aduane anɔpa awie anwummerɛ wɔse wokee na wei deɛ nya anɔpa awie anwummerɛ na ɔde ma wo ɛnɛ nko a wadidi mprɛ dodoɔ sɛe ɔse o menkan koraa no bɛyɛ bɛɛ sɛ enum nsia deɛ na ɔse obi a ɔma yɛ anɔpa awie anwummerɛ miɛnsa ɛyɛ dɛn na wo nko adeɛ nsa yɛi wadi num hwɛ ne ye na wanhwɛ ne ye a asɛm bɛba da bi afei mo miɛnhwɛ fast forward na 2 days 3 days 4 days akokɔ na ayɛ tofo nome kama yi dabo akokɔ ho ayɛ fɛ wɔ se fiewura ɛdɔme dodo na wɔtwe so pɛpɛɛpɛ akokɔ ne fiewura kura ne mu twɛ adɛ ya papa na ɔba ne fiewura bɛdi nkɔmɔ no ɔno ne yɛde akokɔ ahyɛ ne nsɛm na akokɔ papa no de ne kɔ no ɛna otwa n'ani bɛhwɛ dabo sɛ dabo wasɛm no a woka kyerɛ me no afei ne mate aseɛ hwɛ onipa fa ho sɛ wa akokɔ ɛberɛ a wafuo wura obi a ɔbɛwɔ fa wɔno wafuo wura obi a ɔbɛwɔ fa wɔno wafuo wura ɔbɛhyɛ aseɛ sɛ wɔde puapua wo no hunu sɛ woanhwɛ yi a yɛantɔn wa ma nipa ama woankɔyɛ ka ɛwɔ ne kwansɛn mu a ɛyɛ biribi foforɔ na ɛba ɔde papa ni puapua wo dodo no hyɛ ne nso sɛ biribi de akyire a ɔno nso bɛbusa saa na buro nyɛ yɛtie o gɛ ne boyi wɔhyia wakyɛ mo akasa deti saa berɛ wɔ hɔ a no ato kakra ma wo buro nyɛ bɛba sɛ ɔbɛba down hwɛ sɛsɛ papa no wɔtoa ma wɔ ani no wɔtoma wɔtoa ma wɔ ani no wɔtoma wɔbɛba deɛ ɛbɛyɛ biara no ɔno nso hia wo wate aseɛ enti wɔdondɔn ɔma wayɛ boho na wobedu no ɔfrɛ wo a wahu so wayɛ ɔpapa bi case no ekodi posi ni ne nsɛm no deɛ case ne fa no ɔba bia officer we dia mi ana me dem a wonye we dia mi ana me dem a wonye we dia mi ana me dem a wonye enti sɛ kokɔba sɛ sɛ nipa we yi a wɔyɛ je so ɔno nso bebusa biribi free wo a unse bɛyɛ den ama wo paa sɛ onso bɛka sɛ wonya mma sɛ nipa no good enti ende deɛ wɔntaa nyɛ na wayere ne ho a wɔyɛ no ka kyerɛ wo ho sɛ akyina bi ɔno nso bɛbusa biribi hwɛ wo ho yie na ɛbɛboa wo awia yi Krobea masɛm wani ɔbɔ akra Krobea asɛm ni o one kasa good ɛna nyame ase na yɛnkyia wo na wotie nyina titru ɛda amoa tano so Pentecost Central hona wo mazi deɛ boga na obi afrɛ wo ne wɔyɛ diner mema mu nyina afinhyia pa akra wasɛm a wakan ɛne bere yɛ ɛwɔ mu yi ɛkɔ papa nti yɛnhwɛ ne yie sɛ bi nto wa ebia ebi bɛto nti sɛ pia na anya onwanwa sɛ deɛ aboa kusie ka kyerɛ ne nana ne ma no ɔmo sɛ ɔka kyerɛ wɔ ɔmo sɛ mo hu no wisie a mo hwɛ ne yie vise wisie ene kum ɛna ɛne agya nti kusie ba wɔ hyɛ bom na wo hu no sɛ wisie ba sɛ kim no akaya asɛm a ne maame ka kyerɛ no ɔno kora bɛ pie na ne maame na wɔwo no da so hyɛ mfiri sɛ yɛde wisie abɔ no kokɔ nti na wasɛm a wɔkan yɛ kokɔbɔ ma obi bia a wɔtie yɛ saa bere yi ɛwɔ afi mu hwɛ yie sɛ eniema bi ba wakwan mu a dwen ho mienu na bisa wo ho sɛ ɛnɛmafo fene wɔn sɛ bɔkɔɔdeɛ ba ɛbɛ ɛyɛ bɔkɔɔdeɛ asɛm bie ni hɔ na emom dwen ho mienu enti ɛno akyi bibi hyɛ aseɛ sɛ ba hunu sɛ bɔbɔba na hunu sɛ deɛ na Krobea ka yɛ no yɛ no na ɛbɛ yi ɔka sɛ sɛ wɔyɛ ɔpapa wie no ɔhɛ aseɛ sɛ ɔbɛ busa ansɛm bi ɔbɛgyegye nneɛma bi ɔbɛhia biribi wɔ hɔ a na kyerɛ saa ɛte sɛ deɛ obi di nkuto ɛdɔre mpɔmpɔ no wasɛ no nso wodeɛ fa wɔyɛ na fa yɛ ahyɛnsodeɛ na hwɛ wɔyɛ ne biribi ampie akyire deɛ a ɛnyɛ ɛno bi na mmom biribi hyɛ aseɛ ɛba wɔ akyire ɔde a
Good. Me da see bro. Arafo oba de chia me no matere nka no. Ene ba bia wutie yem free. Ba bia wo hwe yem free bia no. Onyankopon enhyira wo. Ene wiai ensem aya aye ka no. De wom na wo fa ebeboa wo no. Eno ne fa sebe obi kotwa ho ene ye hwe edimia ye bibi. Enti ye kan wutie obi de no enye eno ne hia o. Na emom de hia ne se o fa ababie free mu. Na kire bi okosa nsohwe ni bi mu a nso wahunu kwan ya betutu anam wasi so ate se meme ne me banam empanini ye ne etadi animu papa tu ne nansi hono apano ama ne to apem fom ugiri sa akwara na oduru ha wode ne nan kan ne beti ate se de ne papa ti aye no da bi da de ntia onyem fom so no apapa no ye yo no bi se buo bi da ho a obetia no so ebuo bi na ho na block bi na da ho a obetamato ba bi a papa tehwe ye no na watia so na wahuri na wakọ enu nti se wudi papa chi a tietia na namone achi kire se eho enu otia ya wanti anhwe enti wutie bibi no enye na emum tia sem no fa asem no mu aba na fam afutuo no fa bo a wankasa nso wabrabo ena wi ogoromensa mehu se owo esuonunu waba bepiem ewo afidie yi so na wie ye mo akwaba opanyina waba manim ha awie akwaba ja Krobea umpom to say radio dum no mpa ba good ye de radio ase o target ni mo ano ne mra haba why oru audi de say jemdindi ajimandu Peter ye bie wa no ajimandu Peter ajimandu afri hin na ba ha mbacha mi free abrepo kumasi abrepo he ya ehwa na ate mbacha na sha na mitu akwetna sa and then 2 weeks kra say ni okotena abrepo nche na meche paakoso ene ma wutu free ho na adan na paakoso wontra obi onu akotena abrepo yi mbacha Dabi say firo na mfada na me ma obi o na say kintina pibi na hona mkunya bi okay na free he na ba santimemu ana free santimemu a mbacha mi free santimemu he ya okay Krumpani kumau pachwan piafo mati eburu chef jasin na amanem papa wo okay and na wiei Peter asem ben na de waba be pie yenim ha hye wasem na se entu nsim finfini kire mu yie na me ne mabedwafo ne matiefo ye nte ase yie de na de waba pacho de adma ba me yere frena ye bo Maria na mekushia no wosiam ekunhyiemu na mekukushia no ukushia no we wosiam Eastern region wosiam ekunhyiemu wosiam okay cheda me de pasam tu nanim asori nhyiemu ana mbatwan okay wo kwa asori bey ko Sevia church eno no nso ko Sevia church okay ntimene ne fada ketwa de ase ye ku ba kuma ekonje mu na ehwe mfidie no so okay tie o na ba kuminti oba ho na mehu no na ja ne kasa ya do some tu nanim na ja eye nche ya na se 2025 ya me wale no ai 2020 mo me wale no o ware no 2020 aha me koye no ho ade ne betran na ne betran no aseta wo ne meti no enye so ba pa di ubo ma okunu pa na de mimihu bi da onfa me nya hwe ahunidi hu asem me koka ompe onem ne de sa betum bosian bo kwaje bosian ha na matua kwaje bosian na matua bi uso bi abajama ni bia yeka ibi mi fi ru akra na tin cha ba ko so no ye bank manager che kwaje bosian no honum de ma no ni nyina ya meka koton we ne no jai no chi plantations no jai no to nya do no china no to we ni ade sa tieja na sa mu mpona mede ma me bi e ma no wa mi no risk so to maku no se wa e ko jibi sin bi ama na ye ka ko jibi sin bi ama na ye ka de ene o meji me maku ibi nton se me meje ton a oba man ka kra no so ko ton a at least be pon bi na kra ko fi am si you nyam de no ko ma mi no ne ye juma fe de oya ma me no so kra ko mpeni se wa de ne ma na oya scan nso no no so ma me no so de ma na boarding na da de sa nti wi ase afi de
ono akra sa akokɔgye bi a ɔtɔn wa fa maame na chi akɔgye makɔ ono ase ono so nya bi free akuafo no nsɛm mom de brɛ no bi a 2 bags na ade no ɔtontɔn fine Cheja if you ase onfa dan na mai na ase ni enkonkɔgye dodo plapla bi o yɛ dan na chi hɔ no ma na me so ɛwɔ paako so ɔbaa no na de saa futuo yi ma wo okay sɛ ma mo han dan yɛ enkonkɔgye dodo plapla bi o ɛkyire hɔ no na me so David intime enkonkɔtna dodo plapla sa ntu de yɛ mpɛ dan ni bi mo so David wono de ɛnya de a ɔno mba akɔtna ebiom na men intime na men kɔtna dan mu bi ntu ɔno de ɛhɔ na no ɔba akɔtna ntina me de me ka sa agro ampa ɔno akɔgye dodo plapla na akɔtena hɔ baabi ɔka sɛ nka me nkɔgye no ɔno a ɔba na akɔgye sa dodo plapla akɔgye hɔ na akɔtena hɔ ɛwɔ paako so hɔ a da na ɛtena ɛda na chi hɔ a okay no ɔno akɔkɔtena hɔ anaja mesma akɔ ha medan ti kana mepɛ akɔra ne ɔmo rɔba mienu menkɔra ne mintu bi a ɔno rɔba no me bi sa sɛ na rɔba baako hɔ no sa na rɔba nde ɔde kɔ yɛ na me so me de ma hana ba me nkyɛn sɛ obi dɔlem wɔ sɛ wo mfa hana nsi nkyɛn na me so hana yɛ hwan me ba pani o ba pani 3 years okay na so mfa ni o mfa akɔra bi anni wɔ chi mfa ni nsi nam de mane na toa so kora nkasa ho bi na me twa so tie yi ne ma na no oje me o se me fa me phone ma no nyeko ana me de me phone no ma no me te so o frɛ ne bla se on twɛn no sɛ ne bla no aba o ma me ho okwu kyim so obɛkɔ akra nti on twɛn no na oba no ne wo nkɔ asɛm de bi di bre no na ne bla nsa na de asɛm de na ade blame ya ayo ha me ntwɛn ntimi nka no so de asɛm na me de ba na de chain gold de chain diamond to the chairman ti o ka sɛ nya no de phone no ikɔ no oto aso kɔe nkudi nkomo ntimi de nim tanyum le no ana apake ne ma nyina no ade ya wase wo kokko wa pake ne nyoma sa ta mo no sɛ ne ma bag mba ko aso odi tu kwan sɛ no no te do pra nim sɛ on so yi ne ma sɛ fa na yi ade adi free fie honom ne asiesie fie honom ne ade ɛna o pake ne nyoma bi gu bag nti okay no se wo kɔ ne ma me honom na msiu ne na me ma no lolfe o de koye me frɛ honom a Asem Beba Dabi o se woni honom o frɛ me wife o de number bi frɛ ana me frɛ no na wo se na ma me ne nkla ne nkasa wo se mi ni honom o ma me de na ma me number sende no na me de number no sende me ya na me frɛ nim se na ma me ne hana nkasa no asiu hana o me hana wo ne maame honom na msa na wa mu wo ya obisa msa de na mbisa no sa mintu mbisa msa asem me twa so ti me fra o maame se ne o maame ne hana nkasa wo se hana ne onua wa ko apie nua ne kɔtɔ ade no ode nkola na pie na msa na nkola nkitinkiti we se na mom so honom ka atwa hwihwi no ode nkola na pie no asiu o mo obu kwan bia mbefa ho no makokuru makɔtɔ ade na msiu ti do nyumla na mso mama na akora nkasa wo se akora no ekɔbɔ no nkru wo se akora no to abantin ho no mu di agro hwan na afrɛ no me pa to me frɛ ma se sɛ o ma woni enkola ne nkasa no wo se enkola no wani mu hu di agro ana msiu yo ne se nya hwe o mba na ma me no makasa wo se omla no kwa na mada o na mso omla no wada dia na ne se na o kyire mi mame anadwo no ngotwe awo no esamle no me pese ne nkran ka so nkran no abontin di agro na omomla so na wo wada de a na hwe so be na wo hwe nkran na sa tam na wo yire ne wei so no na bakuma se so de nkran na beja na bakuma se hana koja wo mane wo me wife akoja hana no me ba no me ma no nketua no mienu na ewa akura na so no ma ba o wife no de yebo ade Maria enti Maria akoja o man kwada anketua no ba akokura tua no fa no ba ko tua lufu ano last born 1.5 year tua no fa no eno akoja o mo wei kwawu to aso kwawu besiase kwawu besiase kwawu besiase ufra na konkoko akoja o mo ho no timi biza me ya na msa sama me woni me kan die ana msiu
tinano ya na mekɔ na mekɔkɔ bisa me ya me frɛ me yinam se me bisa ma me ne sɛ akra no ma me nya akra no nkasa ɔkɔ na ɔde phone na ma ni nua bɛma ɔhyɛ me ni Maria nua no ɛna ɔfa ne nkasa na ɔmo kasa mo ka kyerɛ me sɛ akra no sa enya de a ɔmbɛ pena ma bɛfa akra no ɔhyɛ me ma akra no ɛtena hɔ no mu kɔ school na me sɛ how sɛ me metia no mo no de enya de a me pena ma me ba tena ɛhɔ no mu da ɔhyɛ me kɔfa me ma na me na mtien sama ɔmo ne me kana na sɛ ano ɔde nya de a me a me kɔ ani mu sɛ me kɔfa me ma ɔmo bɛtwe ɔmo ne bɛyɛ mansosɛm ana makonta sa ka kyerɛ me sɛ akra no ɔwɔ me nsɛm te sɛ ne hu gu nso gu nkra ɔmo bebi sa ɔmo ne mbedi pa na me ba na me de ɔmo de ani gye de ɔmo ba na ma me no sɛ bibi to no nso a ɔmo de awerɛhɔ ne ayi bɛ ne mbɛtwe pa na me hye mate ɛne me nso me fie ne Otec nti ne sɛ bibi sɛ yɛ hɔ de a ne mba akɔda mpanimfoɔ na sɛ ɔmo nso aboa me na me nsa aka me ma na ɔba no so ɔnwale biem a ɔmfa me nsa mmele me na agya ɔmtra ne baabi nso me ntra me baabi wasɛm ayɛni mpatwɔn agyemandua sɛ ya na woteɛ anaa sɛm ya abɛnti na ama asɛ wayɛ bɔkɔɔ bi sɛ ya na woteɛ mpatwɔn me bɔkɔɔ me hɛda nyɛ isa but oyɛ bɔkɔɔ asɛm ya abɛi ama wo broken heart anaa wanya broken heart atwa so me do me man papa omu ni me nkyɛn a ɛbɛha me man de sɛ me si do me man de because panin no kra me ne nanam ase ate no mate no edwom hɔ no mo no ebi a maame na me di kan do kama no ɔno mpo na hwɛ ɔmo na me de akra ne kugya no na maame no so baabi nika no wɔ no so tɔn ne nneɛma ndi ebi a me di kan de maame no kɔɛ na hɔ na ɔmo mpo na hwɛ akra no ɔmaame no bɔ ntimi nkɔhwɛ akra no sɛ bia ɔkɔhwɛ sɛ akra no wadidi anaa wɔnidi mbu tobo wo ba panyini hana no wo fie sɛ ɔmfie miɛnsa 3 years ɛna kuma ne wɔ sɛ 1.5 ɔne ne wɔ ma mienu mo wareyɛ ɛfiri 2020 ɛba 2025 yi ɛna mo de awo mienu yi ma menhwɛ adeɛ bio deɛ paa ne besi sɛ ɔbaa ne ne kunu ɛna ti fie mu ɛyɛ fikorɔ na taa moaso a yɛtuo na ɔbaa no bɛba bɛka kyerɛ me bɛɛma me na mede me sika kɔ han dan sɛ me wira menkɔ han dan meɛnkɔ tena dodɔ prapra a ɛsi yɛkyi mu deɛ ne besi Peter deɛ bɛmɛtumi aka no sɛ yɛ ahonidie ho asɛm no ntia sɛ ebejitwa adwae ne saa anema na apra ne ayi no enu ntia ko do plapla mu de me nyini sɛ saa anema ne bi wɔ hɔnom na ya mpa sɛ saa de no so de mi bi ne fie hɔ sɛ baabi ɔka sɛ me nkɔtena sɛ toilet bi atotase ne anema wɔ hɔnom a obejitwi ne ade apra ne ade no nti no enu nti na me yɛ sure sɛ ɔmpɛ sɛ obi me ne no ba akɔtena baabi papa ɔbɛ pra ne ade okay afei wona wone wo yiri tuo ma yenhwɛ beebi wona wone wo yiri tuo etua a wone wo yiri tuo no wo yiri se wonkɔ ɔno de ɔkɔtena dodɔ prapra mu ɛde asɛm na wo ka kyerɛ na busua sɛ be wokɔgye ni firi abusua bi hɔ na busua nda my head no mo anka ayi bia but bo no me papa man ye ane na mo na kasa sister la Peter on tema se woyɛ adwuma bɛyɛ Uchi Praga. Obi ase wo da din dodo. Wo da din, wo mpa ho asɛm ho. Mpa Dabi. Mi yanhwɛ wo. Oba no kɔgye ni firi na busua hɔ. Kyerɛ sɛ wokɔyɛ ne ho ade. Wakɔyi obi ho ade. Na wutu afiri dan mu na oba ni se onni wachi ne wo nkɔ baabi a wo kɔtena no na emom no nko ete ne ho akɔtena dodɔ prapra mu a wa mo ne busuani bi ama ne die ntia because I can someone still do ya no ye nti da say o man tu ana man me obi ahu sampa na mo se no tu ansa no oye because o kan na me say enya ade a me nti se wontu nwie na ono so ntu ya beda hu say da so na o kan na no kre bema nti me tuye na me hu sɛ edu etu na me hu sɛ no kra sɛ na ni abre sɛ Dabi owura wo soso
edua a watwa soso na wanhwe yi a ebefefa abetu ani afiri ho sɛ wote dia wakonta frɛ wo ka kyerɛ wo no ɔka ade na kyerɛ wo ɔsɛ bibitu akra na mo ne bidi very good wona wakwa akɔsere na wagye na frɛ abusua nsɛm enka bi obetena ni kurom ode na bakumase na one na ba betena baabi sese wo ba na ba be sɔre wo so ya baabi a mutu akɔtena no oba ne sɛ ɔnkɔ ɔno nko na ate ne ho ɔde wo ma akɔma na busua enti anyanyam bia wɔkɔɔyɛ no kwadu bɛn no ɔde kɔbɔ wunti a wɔde nkwadaa ne ma ne maame akwadaa wotua nufua no de ne ma ne maame ya wo nso watiada owura me ne ma kontaka sa no wɔse me ne etu kan ntia nti na ɔde nkola na ba ɛna wo kan ade kyerɛ ana kan sɛ me ne ni akwantu bia me ne hyehyɛ akwantu bia ana wan kan kyerɛ me sɛ wɔde nkola no so ba wɔse wɔkɔ aba ɔkɔ ya wada no bɛba nyambo akɔhyia da na mande ɔde akɔla na brɛ me na wabɛtɔn ne nyama ti ɔne me ne nhyehyɛ sɛ wɔkɔgya nkɔla no hɔ no bibi ha no nti ntimi ne nkɔla ne ntanti ɔde ɔmo kɔ Peter wone wo yere te aka na akasakasa bi ani mu ntam ni akasakasa bia entokwa bi ani mu ntam all of a sudden enti se wutuo na ono se emamu nkotena dan a ya ha mu ye nkotena dodo prapra mu no eno ane mo ha no enti no ode wo ma ne kɔ no na ko bi se fi a metim eduru kwasara me ana mesimi na masi nkola ne nyina ne ma ono adwane okɔ adwuma ahomachen na ɔsaba na dwube 10 na 8 abana ma no adwane magya ne bia no abedi so ebi ni hɔ no ma no asa pie no akoto na adwane mini ni problem bia mini ni akasakasa bia we mre do ya me ma de bia wa we obi bia be ma wa ware na ye bia o ye obi bia ade o kas wonya obeka de yin onye ena de obeye omu okas wonye bibia onye onfa wonye hwe ni nyina no de complain ena de ko ma complain ya madam na busu even make of frame akonta ba ko ma ne ebe hwe asetan ni ntime akonta Peter kura oni bibia ena wo mo ye den ama anya hwe mfa da kura so ne mfa ayi ne fa da kura ba kasa o mo so mbeba o mama na oni oba te wonam saa de we nyina mu ade na ene wo fo oba ne nkobe na busuafo me papa ma ana me o so ma me fa ne nko adentia san hwe ne kakra se san hwe ne kakra na se wanse na se onu abidi manim na se e de ne ko on hwe ne kakra na ene one o e na de asi fara na fara ko enti wabusa wasese ode nkwala ne baaye no die pa pote no wabeka de afa wo nti a wo frɛ wase ase wase de wo asem ba ko pe kan se ba na se me se onyo ba ose wo so onyo ba so wo kan kyerɛ me na wo so kan sa kyerɛ oba kan sa nkyɛ ne ba bia ose wo so onyo ba na so onyo ba ye de ye ma koku jamaame sisi oba no ye de adwuma makoro na oton no risk so no asisi a on show bia ase ono a gine maku omo de bre na se omo mkokwan so no ya no mo da bre no street em se no ono a de maka he na so mo da bre no na se ono aton no this kind of no no se hoya kakraba nsem I me do because oni mi ni ayibia sa enya krachi asem kura nti na me ka say oya tika sa me de minim ni sika sem ti no oni ma de se wo ba edwamu a me wo kumase nti me di kumase de na eye mfato ho se wo ye oba wa afo na wa nhwe yie na wo kwadwamu a wa wonyonko no mo a wo ne wo no mu di dwa no adwadifo ma no ebi betumi agu a wade Buntio, a ma moton yoma wujum. A ma moton yoma wujum. Sabe, a jum for mano. A binum, a cobra. A binum, a cobra. Or no call yano, a nye yamano. Make us say, Wakawo, bear my way, ne mammy and son, 9 ubi uncle and papa. Owie ya no sese wonu ahunu ne ho se onu atumi bebre ne ho odwam enti hwe mimiti hoi sese de ma fa ne se nkwada ne papa nom kra no ma wuwu ni ana me brehwe me ma be ma bia me hwe me so no aba be hwe me so
na maba bebre wo firi dwom bɛkɔ afei no ono a wo ma hwe wo tisiw so na de ode be ye wo mpam wo ka sɛ mabrɛ kora wo mfi afei na me bɛkɔ na me sɛ kɔ no aduane ntimi de me nko a mete me ho a mete no me nko a na mete o obi a nhyɛ me so me mfa hwe ho ebere bia me pe bia na mkofie sɛ ya no amoyɛ no sɛ ya no amoyɛ no enti sɛ sɛbe wo nso yɛ ɔba a wadwene mu ha na afei wo nso wo kakreti sɛ si a metontos mitumi di adaka du emfaso sei na minya mikru bɛba ka homa ebi a wɔbɔ 1 million wɔbɔ 50 cedi wɔbɔ 20 cedi sɛ me calculate a me mfaso ne kura betumi abɔ aka homa na wo yɛ sa calculation hwɛ bra ya me brɛ makɔ akoduru afa na mi ko dware nkwada makɔ no aduane ama bɛ ma na nya biadi mesi ne nneoma sɛbe wasan akɔ kame ato mpa so akɔyɛ me wadwuma wadwene mu ha na abɛdwene saa nneoma wɔ yi o ɛne ɛte saa deɛ ne ɛme nso megyae sɛ wanhwɛ yie sɛbe dwemfoɔ maa ebinom ebegu awadeɛ yeah I'm telling you bra na ɔnyɛ sɛ ɔyɛ ɔno a n'adwuma no na n'ani nso ɔdada n'ani nso me dada ano deɛ adibu deɛ deɛ na yɛ a wɔde yɛ na n'ani nso even kura no the kotna beginning the kotna na what adumasa mission odidi mi fewura e ma mi atem odidi mi fewura ma mi atem na ma aha ye kan Peter wo ka ono ne de me pese mi hunu se wo ye ne de nti menya ne hwe Krobea menya ne hwe even ya okoda race course odin kra no koda race course ni bi odin kra no koda hono Oma dafie me amsha ahan dan si ono wo ja dan no akoda race course obi jam sa de fie onye nipa na ti hono na msho sa na hwe na mchaso ne papa kan so omla we tunufo a so omla ma woni se akwaje bosan o afsa na omo ekokwache no dwum hono no akwaje bosia tini epe na che no e no okoda adwum aha nti ekwache no dwum no ana mekoko tua aka no because the sport na mtua 1320 na 5320 na aka no me spread in 1 week sana and me dey tua wi utua sa aka we nyina still wo mu me tua wi ya na rent no so a isi ntu na se jam so atobo sia bo tinga jam ko no kra nka se bia o da je wan si di kra na fa bi so because e ka we watua ma me die tu da ji we kra fa bi so kra ko han dan ni bi gɛ no ne twempena ansa na wo ware no wan twempena saa nneɔma wei ne sɛbe to de bi a ɛsom nti ebi nya ayɛ anam nte aseɛ no ɛsom nti mesrɛ mo wobɛware bɛɛma anaa wobɛware ɔbaa mo ntwempena kakra medeɛ no yɛ mema futuo yɛ mema futuo you can choose to take it or ignore it twempena kakra minindie nti ameka saa Asem Beba yenim hana no na unim sene yete som se ya ge no ne boy ni nyina ye esom saa som bi emufuo na ye de ye hu na se ye be ware a ye mfa ye ho nka wansa saa nkofo ni bia na obeyi nso sebe onware be ma ne kura no munti aro ehosemu ono adi nkia awewi bi dada wati ase ene one bema no akɔhia ɔma ware awie na ɔmuhia nna no ene ohun sɛ sɛbe mesra mika wo bema ni sua ɛyɛ ketekete ɛyɛ ketekete no starting so misbehave towards bema no awade no sesi a yɛ kase agu entumi anyina ade yɛ ɔse bema sua enti sɛbe one ɔba bɛ ware a twempena eno na mrofo no candidate ye frɛ ne mpena twe kakra mun cheke mo ho me ye tap a wo pɛ wonso ye tap a me nso me pɛ sabe ye mienu nioma mu te sai bra ye sia de enya no na mo correct mo ho akozi sem be ware na wo de cheke suban no ye mfiti preko pɛ ntabri sika sem hu no ye ve do no asori ase na mkosia ade nti hwɛ ene enka uchia bi wo krobo ase kra e bi ankeye won twe kakra wu na ode akwa akotobo nsam jem ebi nie
ebini adenti no antwempna kakra ansa na wo ware te asol na wo metum sa na da tete nti ntimi okra de o denya dodo no ne wo ha no ano ne wo ha no enti me kotu skam ba che na me ko na maame no no mu dwum ko ase o mu nim se bia eye me ne bia me tete na na se bia me ye ne santi ne bia watu abeda edwum ho no na ba ya me wo ma hu se mi tue ska ne ade no no mu hu se anya me na me ha na ye na che se wase wo dwum ho ha ne no kwase ma se ma mo ka kire me no ti mi nti na se ni ma se ma no mo kan mu susu sa nti me ya mitu ana mo a mitu aka na ye no mu hu se na ma me ne sia na nim se bia ye wo na wo tete ni nti na ma abeda dwum ha se enye wa na ma mo de pe mazem okay ma beja for wa ha enen komo aye die omo nso won semisa ono mo bebam hyenen sonso se amanfo nso wa homa ne so manso asu enyinufo ogoro mensa mahu osena na ya Krobea Asante enne eye yawada ye mama piafo Matilda baby ose pia onana de America no ehu hia o ehu hia empna twene de ehu hia ansa enti ba ma uhunu wo ba no edi sene ansa na wo koye ne ho ade fanse di be 6 months 6 months no na wo te wo ba bi no no nso te ne ba bi but no kra wa kra am tun ko se wa hwe akra no awonti enti wa anya investigation bia amfa ne ho me fada na di mu ho dan se wo fi ho no mo yenti me wale bebo am sa wo fada na odi adanse nse se wahunu de ekoso batwa bibia de nanim de no oka onu kra na waka se me san hwe ne kakre o me fa no ko me hwe ne kakre na o basa sa na me se na da ma ife do betu na san wo se me bon ba se won se san na me se da bi nipa no so me na atna obi wo no ma hu se obese sande ma bi mu but ba ko kura no ha hu se nsesan ba mu se ade we de se didi ade mu di so ma ade chimu a chense ansan na ahoro me mpe na ja no so no so na ni je hu nti wo ye na hu a wo ye de se ebu wo no ma na ma de hia ma na ma fa ahorum se me ne ma me didi mi ni ade no me didi mi ya na ma ahorum adim ono so ade ba nu amu ni ade no ba ko ja si hono wa kuja si ho mu tandanda si basa na wa na san wo rugukrum Peter ene dia wo kan no kra dia wa bre wo ka se mi tun chan kun tubo radio ene wa bre yese we kra dia no ma wonya yi on kra nto ka se mu na de de on ma ne nya yi ana won so ntumi ntwempna esum ni nti want to say yaw yeah was me ni jata me ti hey jata na sabe wo ya me yire na me ba ho se enye ni reason na me eh emre wa de do so me kwa krokro ba ko so aba en emre wa ni me ko pa ebi ni o enti saade we nyina no ma na busua te batwan na me ka me head akọ friend me me na konta ba ko ma na be hwe be di adansi o manye na men ma friend abona manye na men ma friend abona di dodo enti sesi awo se me fan sesi ai awade we agu ana se gina oba na bie na no aka bibia kyerɛw se bia onware bie wa na bibi sa o me ba to onkan de kato a wodi hu oba na yeda be o no akra me ko ho ko frɛ no me ko ho no o ko no e wododo pra nim na wo firi okra akọ na dan fufie okona dan fufie ena na ayi no so me sa akobi sa no sa ade ntina wode nkora na kokora ama manie na ofitin a wode nkora na koja na ma mi ko o ka kache me cho ko do mo basa aba ayi ya nti ade ntina koja nkora no wan fi me kora ankasa mo kora wankasa ho oba no wo tete na me nya na he na me kan ana wo no na ma ba no me ade ho na me mo Krobea say ye nhwe oba
me had a could did job go a Gianni empathy a Gianni empathy be bien ho me told you crab man's on for money to us and in Yuna I manson or them honor. You have a bit here in Yunamsa and I said I do the mean to me. Tiwan to me in bio. Wa comprehension say won hwe ni yi ana. Last or no na ma contact kasa no say ma contact kwa bi say say won kan adekodi a e ha no pa nti a oh yes sir. Wa say no be friend bla no chiri no ne na kasa. Ana me say bla he won asma o kan. Ya frau ye obisa ye mi enu nyina ye nyina na ejuna fon no say edi nkomo. Adent na obisa no de wuntimi nka say bia ma ye obibi a wuntimi nka. Na achire na be friend ene naka. Ntimi anka bi boni bia say ma ye no boni ana see. Menya na he hey we are too soft. Get any a day. Wona wa won fansu no. Ba na mo a won fansu no. Ba oba fie dia. Oba kire wo so. Okay. Arofo dia de hye moada mebru ma memma mabedwafo ensemisa kwanya na afei yenhwe de yeye e de ato so wo ho. Oba de achi ame ensemisa kwanya. Ura asem yesi ye na se ni. Member say be na ochi ni ode nkola na kwaya ni na ode akala kwaya no bible na ochi ni last day me ko 2 freedom okra me ko prapra dem ho bibia nti obi ti ono so na ochi mi pepe na okọ no ode nkola na kwaya no ebra nsense me sha ase no wa heda kọ maame ne ho ana na busuafo ho de akoto wo manim na me just makonta na mabọ na mane makonta na da bi na me ka so me heda kọ fe ne ba fi kra so be betna no ono otehe o aboaso tonso aboaso ye friend say Peter de Peter no kwa na mi pacha akonta Peter ono nso ye savior ni mpacha okay also obehwe die ni di adanse ma me hu adanse kra na wo say na setram na hu ni die nsam ne say da we sin asetan wo ne meti no na me kofa na me chese sie ye a wo firi wo nchen sisi a wo firi nchen na manie David sisi a da me ko ba busia na manie wo mo abusia na manie David fon so na me ne makonta kwa me ka so ye mama nie fon so ye mama nie okay so no kwa no ono no ofra me bi sa me said me ni nua ba no say ade chi a oba ho no ade chi a oni me wo nkomo na ade na ma me kwa na me ni ya say me head aka che no phone say bia say ni nua ba no afei yenhwe ni sei sesi unim ba bia awura no ote mbacho ana wo se wakonta ba ko se wa amfano ama ana waka ne sei bibi to no sasa na waka kire wo no wote ase sei ana sei na wadwen kire wo de wakonta ne ka kire wo wakonta ne kae no na so mo obuta bi sei bia mo pese o twema so o twema so sei o mo se bia mo de me fa kwan boni so bi na mintimi nkire kwan kro mfa because oba na aba mo nche a hu se nipa na ba wo nche ana mo se na so oba akra na mo wo so ya akra wanya akra ndi so oba ne be mate na se bibi ha na so no so betumi eja wale nye chinchina se o be pese meme na mba be ja no hu se ma be ja unu aba no mi wa ono so na asa ne ma free me dem ndi so no so betumi decide ama no so no wa free me dem de didn't na kan se meme na me ja no de waka kire o se be ja no wa se sa meme ntimi ntina bi ma me fa ne mla busu na meme ja no sa no waka kire nya sa na se bibi ne hu gu wakonta mu de he na e ka sei makonta kwa me eso no kwa me no na eso Peter na kwa me ne wo kwa obesia ase obi minni me be kra wote but ase de na me wife ko ho no wa ko ho no ko ho no na nya ho no ti okay o ware ko ye no ho ade wo fan ko ye no ho ade nkoko ho ne ko ye no ade se ho ni kru unnim wo mo a o mo tire wade na chi no ube kai wo mo de me kai no ye ne papa keto no aiki ana ne papa keto ai no enoko na oje awade no nti si ya ni a asie wabo aiki ene enoko na mane to say the memora mane but
I can make us a minute Becassa, my friend, my person, and pictures be. As a time, a band meeting the Nina to me, doing command machine, come friend. Yes, what Baha, I can't be over sure. Yeah, the Bemano. And the woman. But a near prophet of doom as some America. Ye, any ye. Missy, ye, no, Obo. Yeah, talk now. Me want your mammy and Sambia and Nevy. Me casa your mammy and Sanat. Yeah, talk now. Brunya, idia, and Tommy talk. Lord no mood. Lord me won your mammy and Sambia. Me catch ma. So we your ba na sa your mammy and say, would be ye kunua? Shannon so say, wawadi yina. Ayakwame, and say Missa Quenya. Peter, wo koye oba no ho ade na asoro fo nko bi. Asoro fo na head down ko because atam na COVID intinu na decide no sunti head down fa ni pe bi. Na ye di hide out to sheshe ne so. Me ogidi se sofo ba ko bi de ko bi ko bompa ya na. O enye asofo na ewo mu no but. Ti asemisie asofo mpanifo no mati. There be more money this year, there's more money. I didn't tell more money. Opesa sorry penny for ntenye day. Be you question ni mu mame. Na ye nyina ye. Sata ma ye koye ne ho ade na ye hard out mu. Hard out mu no kakra bi na koye ye. Enti sa ba ade na ya sorry mu no e wo se bibia ye mo adwaman wa sorry ni mu. Bre wo ho a se wo di ware. Nti sa bibia simi ne meri ntema ye nyina ye wa sorry ba ko. Nti wo sa afazempo 40 afuto bi wo ho a wo de amaye. Ya no. But there is a more Gentia. Obano, oh, so tea, or the infant to chain. Obano, Obi na koye ne lie man, Obi na ko pry no man won. But David. One on any kind. Oba shemu na any kind. So because we are not afa one no to me say ne pe. But Yes, sure. So, Onyonko na adi see so man come out. David. Peter. Man fancy will be also. You can say. O can say. O mama clean. Because Peter who to me say? But I. Who to me? But I. Peter asem we ya walking ya kai me tete bi. Me kai na me see oba peda. Na no kra no baby waye sesi o ye teacher ni no ye me nyonko Alex Bronya e wo twapiase o na yakogina sa afa ye pie na ye ginagina Roma afa asore da ho di nkomo e na me ka se abaya we die mani gine ho na me so me nse oba peda enti e be ne den Alex de o se mesi ama o afa mi gina hwa no asoge ne nsa no ode na ba no abomi din se one ge na kasa wie one na kasa wie se eja kwa me no watwene ho ase wa excuse me ne ge aka me ne ge no me ne ge ni gina ho no asa me honhom na ehye mi mu no afri mi mu ko sro eja kwa me nyasam ketuo enti me honhom ne ba me ho so niam ani ba me ho so wana ujira ho no na ga ni se yo mate na se na me na de me madiri mu no men kai sa me ka bibi e bi se na ga ni kwa on so ye na bibi asi be ma wonya sure se bi na ye o Dabi me catch am say manage no ho no ya me fe me wal no wa hada mama ibia enti ne papa ne ba dem ho no catch me say ne ba no so me na nim say na yi na me na papa no so me ne na ayi ma am ka say engineer say na hwe machines no so nti e kwa ye wadan ba kuma e na hihim fidi ti onye so say wa ase no mum ne ko catch ne ba say ohojo nti kan ga na ti me question ase wo ka wie na wa ase ne ba dem wo no onye so say kire ne wa ase ne ko catch ne ba say ohojo nti on ti ase ma da be nya mintimi nchire de but nipa ni bi wo ho no mo ka say we de ofata me ona mo ka say we de bedru avida say emla na mama wale ye nsisi obi ka say we na fa wo so a obeja tum
So you're not false. Obedi atu. Fadia wa falso. Na oba oni dididi kukosi o mabema. Ompe no abesesa uhrum. Oni oba te sebe nyese o yare excuse bia anim onsi unioma sebe o pese o pre ne kakra ko ne ho a won fiu mfa ma won falso. Peter wa falso. Wa falso. Mo worry 2020 no. Last question. Bacho you. Mo worry 2020 no. Up to date no. Makondo do saying. The kwara say nan kameka se bebri because inu do be bia ya bufusem. Do be bia ya bufusem. Ba say ya ku popo ayi de hedan na isa. Kasa ni. Nana me dasi. Bema kusawate. Kuse. So the okay nyina no kore dia kuse. Trese osumunti kura na wonom nsanka ba this time ka utwa bi pa hwe be ma ho ewa awadiem na so oni asumdwe fia sebe edin pa mema monam se agya ne bi mu no awie me ma mo ya akọwate munkuse na munnim no makotom basa wo pon free adwuma mu no okofia na ne yem hyehyɛ no yeah wapon wa free adwuma mu a okofie no enti se na wie se won so ye ba na wa notice sa de wei ukunu pon 5 ebi otumi bedru fie be 10 obeba na ne o ma de da check yourself minua ba buza ho nsemi bi wan hwe ya wa de na eguba ene ma so futwa Guinness no okay enti mumma minni enkomo a edikan mra ena ye yawada mwani tuase eduru yawada eye Hepa Plus Thursday enti ene Dr. Hepa Plus ya beidie mumien kwe na wiei papa no wa ha Ghana papa no ene Dr. Hepa Plus papa no wiei doc what to say nyakopa adom nana na no na me hwe se ne amanfo de na hum no yes eye adwuma no a ne hunu se yes to me ewa asem no achi yes ena wiei eye yawada eduru yawada se ya Hepa Plus Pavi Plasmos de yemfa honkomo eni agro ena yawada ne nso ye dapa mene madofo madehye ye twa afidie ne ho ahia ye tiewo ensem be na wiei o de ma ye papa yo nana me da se na Hepa Plus Pavi ena Plasmos no onim se ono de ona me baasa bribia no yakase wo call drug store pharmacy over the counter herbal shop oye onsa no miensa se ya nana e kire Hepa Plus Pavi ena Plasmos miensa no nyina na kogibi na no mbom nana se ye du bra ye no maduro no wa bra enye se reference ne ye yare binti ye no mfise ye gidi se sabi nipa sure na ye nipa ne de esese ye ho ye den na ye tumi adi ohawe beba ana ohawe wo ho esu nkunim sure eniti obi etie me stroke na dina to dem obi tie me sabi busumi be de wo ho ni menses emma obi ehwe me ni ti edwan kinkinkin obi akoma abone periperi ohawa ho do bebre ena me kire mu se yiwa dwen free sa ohawe yi so na kope Hepa Plus Pavi Plasmos no mani pedua no enya hoden ye nhwa ade se ni pedua na ntumi hwe en correct o hawe yana na yensema ye kanyina ni se onipa benya hoden na hoden na wanya nti obedi o house nkunim powerful na ahoden we ya ye kan eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos en amazing for di ho dance fita for enfani agro yenuano mapomodin adwuma ye for nurses midwife accountant e hospital je say obi o clinic hospital opomodin adwuma ye for omufanu eni agro a driver for emfa Hepa Plus Pavi Plasmos eni agro good obi a na pomodin ho asem hia ni bia no enum no bi se ne ho bekoso a ayeden no waye de esese ne nipasu no eye de boa no sure enunti na ye ma ne boa nye den ye kan ne boa no 20 Ghana cedis enunti se ukura 60 cedis a esese unya Hepa Plus unya Pavi
na unya plasmos ubenya miensa ni nyina with 60 cedis no 60 Ghana cedis good enti Hepa Plus Pavi ena plasmos no die non negotiable na ebeye ya anka obaten bia oti Otec onfa edui enye ebusua na duru sure ma omani binom ansomwada wo obaten so ni ukuna na ona oyire no munum bia no pane anwumre na de mode beto akire no de ye be kire wo so fa bi to akire na enye umu adwuma na fe obana owo boarding house ana wa akwantu mu no tunefo se onomu bi good enye yare bia oyare nti na emom se ne ho bekoso ayedin obedwene na pomuden yes nana enne se one woni ewo SHS ahodo mu no even DHS bimudin komo a omunim colors bia mintumi modin wa onim color no edi ninya onum emede ohawbre no station ba ko an ye program anope ya listener no frɛ ya or describe said the color ya ye ka ho asebi etie no aha ni nua be ma owo SS so 1 week no ntumi nsɔre free paso why say 1 week wakonom bi na o describe ekwan nam so ni nua ni so tete na o describe no enu nti na aba behia se oba wo esesa wo de to Hepa Plus Pavi Plasmos bi ma no na wa nkoyare ma obi ankoma na duro we ni ti na ye edwa no na danfo so je colors ni bi nom enu anu asemasi enti obatan o de ma Hepa Plus Pavi Plasmos no enya oba na duro se be se sikasem po anana anka term ni nyina no ma oba na Hepa Plus 1 we di again hadwin term ni nyina o ma oba na Hepa Plus 1 Pavi 1 Plasmos 1 for the whole term miensa ni nyina term no onfantwa na wonso obatan no se o de se sikasem nti untumi nnomo a wapom de ensase wunya ne nyina ye ho toyo man ni munti anka bosumin bia no 1 me kano na awotwe kura yes kire se apomuden eye continuous se wuja hoi asemo ba enti nom eduro ni ma wapomuden nu nyina brand that is what I believe because nana obi be se sikasem ntimi nto enso ya re bia beto ache no ni sika na wakora no entumi nko ho hwe yeso frefra dofo ni ade epebi Hepa Plus no pa bo nya din mesra wo de wantumi kura no tede na aka na wotwi wo de wantumi kura na nka busumi ni nyina no miensa ni nyina bi 1 okay ni yenhwe na emom so betumi dia ene de ne si wadru no ho kwan fa dane wadru fa ye na wotwi bia na emwa wo because mfaso bebre ene wo so na me number ena kwa Hepa Plus ya wade sure 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh amanonia 0542 807 907 0542 807 907 na bribia ye kirade wa ha na osofo panyi bia memmo ne som edin as to say wa ware anon ware ye me mekirim na osofo panyi no frɛ me eno ka se wo tie ye nkyerɛkyerɛ no na o sha sie nom Hepa Plus Pavi Plasmos no ohun se eboa no na mom this time o de kodu no to akire ohun se eboa no pa na enye ni nyina na ye sex nti o there be sani nipa su no daddy man hu se odaso ye nipa sure o se doc na me de me nom ne sa because me worry but
ochie mamti ase se enye sese bio mpaso nkomonti ena ye di kwadu tutu akiri no me sha ase mi ankasa me di kwadu tutu akiri me hu se makoma hodwo ne yie me dwonso kama sabe me jam nan so yie me tumi di this time nyame di we ache o man Ghana but arehosem ne say aso say betumi emancipate ye hu from sa mental slavery we no o kasa asem no kan de ye obato ye heba sabe nyansa be no nim etima minjai ti kra ye kire se ekwan ne nam so ye nuane ne ye nsuo ni nti ya nhwe ye a ye da achi no ehu eni nti obema sabe uti Otec FM emfaso ba kwa obenya free radio station we so ene se da achi yare engu ani mase eni nti obema se de me kan mpo na wonjindia fa kodunum tutu adunu achi na hwese adunu beboa wa na emo good last man ya no stroke ya isi kusua miensa omini omini obemene enti aduru no eyefo wa hoden a nyamedi ama odada no na denedi taxi driver bi offer me na sam ne se nana Krobea misiye Hepa Plus no wadi ho adanse ama aboa mi o na am se adai osimi judi pa enti o kan ne sa no me ye driver ni Kumasi adum ha na metwie na ya na ni sisi okoduru fia emutumi tutu na de bechi a na ne yem hyehye no enti okoje Hepa Plus Pavi ena Plasmos ni nyina bi ena sene ye kano no odi kwadu no bi etu akire ni sisi no ekọ na emum ade ba ku bi a wan fa dani anto se duro ni betumi ayama no ene se ya na nakoma eboni peri to de bia na se ho ne hyehye no ono no mu no sa de ni tuye se memoye ofre mi anopa tututu bi o na ni age dane kroye credit chair me na am say wow wow enti edro no de ye sre Ghana mine Hepa Plus Pavi Plasmos ko pebi enom na emwa me de me number e ma o fama me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na obi bisa me say denti na Hepa Plus en bibia no miensa som 3 Hepa Plus Pavi Plasmos yo nsa miensa na denti ne ye ne sa na dia no wan kra ne say nansen a Tuesday me new year program e kobo na ahudi edi asema ba nyame honhom kra ba wo so ema wotu aso say na ahumi ni nua panyi habaku na nyame asem na wo kan what you say nim say Bible mu yo fie som 3 bia o ma hyehye o mu ai yo na ahum ne dikan okay de to aso ye habaku samo o zam ka kireo de to aso ne habaku ena de to so miensa no Zafania so Habakuku abeshe ho what you say na sa miensa ya making from ebrepapam ye beka ho asem ye wonim se omo nso no omo miensa ni nyina no ebia Yesu fie som 3 wow na hum ye ebo ni din kani e only 3 chapters fie som 3 fie som 3 epie ubedru Habakuku a wadi dia just ubo ni dia na obia kai Hepa Plus Pavi Plasmos Habakuku so ya 3 chapters so now bedru Zafania kradia no see everything ono so ya 3 chapters what you say omo to asonso mystery e wo so mysterious omo align omo ho te stars ya na se no mo align Hepa Plus Pavi Plasmos na o ka sem bi se Ghana fododo no abehunu de waduro nim no na ache unya binom ya ene ya kupa binom se ni amanone fo no anom gusodo
my Ghana for ye dia so chesa baby a mefa bia so menya bia obenya bi ene ahonya den obi ka kiro so ye kwa ye nya bi nkrama ye okumasia oboa enti ahonya den o me peto pa ye to pa ende na nsen ye nya bi o ye wa ha ebu aha kra ya eche bi wa sure bibri ena pavine plasma so honya den good nti fa ne se wonyare ene ya wade ye da papa o num bi ahye onipadua no so animnyam asa na wo de wanya bibia amfanya reference a kai na hum kai Habakuk na kai Zephaniah so mu nyina wo 3 chapters na ebwa ema Hepa Plus Pavi and Plasmos akoyi o person frame a mama number 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manonia onso no bi 0542 807 907 0542 807 907 Edwane ye Hepa Plus Pavi and Plasmos Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me ma no mpa fie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and you also wo ye Hepa Plus wife na abba no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo ha na echire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ya flat no wo hia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu enkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔ Bensofo line alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare me ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompamu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpamu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture esa sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus samikan se krom hadie woni ade pahene no sire me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne Getu edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, arafo yadamase yakoya yasan babio aha ya 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no enam wasungu so a mutie ena wie mo hweye ena owura adwumadua Peter ono na ede nasem abayanim ha na eye ne yere yeboa Maria ena ode no abayanim ha oba waware no emfinhia no munie 2020 ena oware no ebraso ba bi a wote dan aso yetu afiri ho fie wura so mfama ye bio ye ko han ba bi foforo ba se da bi meme ye ko han ba bi foforo na emum ma ye nkotena do praprem adan die na asie
o se won tena do pra mu na dia ne o de sesa neoma me ko bi kru maba okoya one ne mamienu emfie miensa ene afekro ne fama o de won mu akogya ne maame ena waba Kumase ha onko fa nkwada ne mra akoda ne nsempi enti de di kan wo hia ne ma de toso mienu ohena se ontumi nware biewu a onfa ne nsamre no na ontena ne baabi na sebweni na wiei engine room nso wa ha asemi eba woni anim no anamontu a watuo ede afa ho no na wiei ono nso ebema yasoate na kyerɛ yɛn kwampa yɛmfa so na digital herbal fo a mudi grow fine herbal tonic nso aba yɛdamo ase pa sɛ muta yɛchi ewu yedwumadi a yɛdie mu na anuanom ne adɔfo sɛ woyɛ ɔba woyɛ bɛɛma na sɛbesɛbe wanumu ato ya wuntumi nidie da bia yɛkan wonsa ne wonsa onan etumi yɛ utitriti edura anadwo a wuntumi na wosɔre nso a na wayɛ bohu wadura a wobɛhia ɛbɛboa wo ɛyɛ grow fine herbal tonic sɛ duro wei woyɛ ɔba na sɛbe onsabuo mu nya sɛ wunya sɛ duro bi na sɛ wononom a ɛduro ne bɛboa wo ɛbɛgyew na ama wonsabuo bi atwa ɛma bio obi deɛ sɛ bi ɛba ɛbaboro so obi deɛ nso ba emu tete etwitwa sisi obi nso deɛ yaw ɛna ɔte grow fine herbal tonic no ɛbɛboa wo paa onum sɛ duro na sɛ wonyare a ɛma ho yɛ den o yare nso a ɛbɔ ho ban ma ho tɔ wo ntɛm baabi ɛtɔ ne aduro bi a wokɔ a kasa mepe grow fine herbal tonic yɛwɔ kae nso ɛnamu wote sɛ ɛpaye a kohyia no na kotobi woba Otec fie ha nso abenya bi atɔ yɛ nɔma ɛyɛ 0244 596532 fresa nɔma yi na woni grow fine for nkasa na wonya bi nso bobɔ a it makes you grow fine and Effect homeopathic clinic enso ya asoya se wo ba Kumase Krodua mu ahene makokɔben a Obenjomas company no ɛwɔ 18 junction ne so enkrofo ne waduro enuro nketenkete no ɔde eboa adasa ɔnom aben ɔnom na akra mfidie free India ɔde bɛyɛ hwehwɛmu ahunu wɔ yadeɛ na wɔde aduro bɛka wɔnam physiotherapy acupuncture ne massage kwan so nipadua ne yaw bi a enam wo ne bɛkɔ oyɛ detox ɔbɛtwe fi de afiri wo nipadua ne mu sɛ stroke yadeɛ haw sɛ woyɛ obi a sikyire yadeɛ tete wɔ wayɛ mrempam ana wo nipadua ne mu ya wo ya enam yadeɛ bi no ate ana wanya ani ho haw sɛ wo de yɛ ulcer na wo ba Fit homeopathic clinic a ugidie nye wo nkwa enuro nketenkete no bɛyɛ ho adwuma yɛ number yɛ 0244 583859 ɛna 0275 969414 wanya saa number mfa nya akwadworo frɛ now ne fetifo nkasa no ɔbɛboa wo ɛna simple plus phone accessories yɛnso yɛnie anuanom sɛ deɛ sɛ yɛka phone accessories a ɔne a wɔn deɛ yɛ papa na yagye atum ɛyɛ simple plus ne brand no wo to phone accessory bia na sɛ yɛ simple plus deɛ ni bia ɛyɛ papa no no anya no mema nkwankyɛfo edi a wɔn mu akotwa begum no ɛmɛ foforo okɔtɔ a wobɛbɔ kasa da bia kyerɛ wo to foforo nanso sɛ wonya simple plus deɛ bia wawie o sɛ yɛ ka phone charger papa ɛyɛ simple plus deɛ ni bia sɛ yɛ iPhone ɛyɛ Samsung Android phone bi a we use ana sebe yam phone kura no a ubenya simple plus charger ɛyɛ papa sɛ wo pe power bank ana wo pe batteries o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset simple plus de no na ye sɛ wo pe phone covers iPod any protectors phone accessory bi a wo hia bia no wonya simple plus ne phone accessories ni bia wawie na hey ye tuton ene ye to ne nkronkonso obeba Kumase kejetia ugina Dubai gate 2 wudi ebusa sɛ wo pe Dubai gate 2 ugina gate 2 animu ho no opposite gate 2 ne nhwe animu ugina gate 2 animu ho a ne nhwe animu ɛyɛ simple plus abrosan no first floor no ɛhwa no wo ɛna sɛ wo sane adehyeman bepo no sɛ wo kokejetia na
baabi enkane na agyanan bia no wo no keje tie agyanan bia no mosque masara chikase no saa tokro na edemu no wonsa nifa so se wu sane a wonsa nifa so abrosane ye stores we sa so ase hona no de twato wo wonsa nifa so eye simple plus de no ono wo hwe ne charges ne phone access hu a simple plus ni gu ho ena wo ba de hyeman so a opposite Dr. Caesar so ye no simple plus ho ne no manie for further enquiries fra 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 fre na yene wonkasa ya Bolivia Enterprise okumasi sofo line alignment na yede yene multi home no ne die nimhwe anuanom yene yede future life smart foods yede sayade ya aduane o nanso yede sayade ni senti ne sei ene se ahodi no na ahya aduane mu matontwom enti se yade how na oba be kire yade ni mu kire ye ne a ye bema waduane ye yaduru a wobedi a ebesa o yade ye wo future life smart food no vitamins ni minerals aduonum yensa eni wom amino acids edun kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matontwom enti be kire wo yade ni mu na ye hu se ye ma future life zero ye ma future life oats ye ma future life protein future life smart fiber ana motabella brane mo ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 wenya number mfanya kwa juru fresise ya na one wono monso nkasa na asasu heba center woni a edi kubi heba powder no aba no onum na enie oma bama sesei amanfo awade mu ayede onum abama sesei mema sebe na waye boho mre tise kontomra akaja ewo empaso no sesei wonum agina ye tawe denden enti so ye bema na wutie mi a kwabrane ei enkono num bi ensanse bi ema enkofansunsu asobo ne mre adaya opese ogina so kubi heba powder no eye natural adekodi adani si akwanti ma bema no atwe akohyem no ebeyi afiri ha ma aba die enti a wadani 2 minutes mine no ebeyi afiri ha ma watumi agina so ache bra Otec fimfia ha eno an ye didi bronya betobi fi Asem Beba Dabi before no office will be ho okwa posa heba misty heba ne blazer require ewo mromu a ubenya bi okwa tafo pankro no top amazing heba wono nso to bi ho okwa ofata drugstore eno wabu akwa Kofodia station ho baabi a David to aduane bi ho eno ofata drugstore wo mfensi adankwa a mebe room asore no ho nso bi ho okwa fodro heba wasante bekwai ana okwa obo asesma deba kubi heba powder no eje tuato ubenya biato software wadi kubi heba powder yaba ne no mani eje ye friend software samoa eye 0244 166602 and 0243 505775 first anoma we see ya na wone papa no enkasa ewia ise chedumasi rural bank plc for adwuma yefo nyina mechiachia mo adwuma yefo nyina mechiachia mo amowo sechedumase branch ne bedwa no adwuma yefo amowo nyina mechia mo afi mo amowo adwura branch no ebi wadwura eno nso be GPLT for building no mo nso mechia mo Kenya ase kwa abri Kenya ase ha branch wo station hwa brosa ase ho ye be Kenya ase emi school no mechia mo nso angunaga jene dwom ho branch ba konso wo ho mo nso mechia mo na aboabo post office no achi ekwane ye ba asanwa ase branch ba ko wo ho adwumayefo nyina mechia mo ho afi tafo branch no ben club 600 ana mo Fredro school no adwumayefo wo ho mo nso mechia mo adum boss FM achi hwa adwumayefo a mo nso wo ho branch no mechia mo na mo zongo second station hwa managers adwa ye gwa onso ne wadwumayefo nyina mechia mo ho ye wo mobilization centers miensa enyina su in the address Chedumase municipal chechere in the Fijakwa Abre North Edidwan in the Mampon municipal ho nyina ye branches ma boso akere no na me pese me kire o se besika korabia a ebetoto yensi kasem ama yeye a eye se Chedumase Rural Bank kire se afi apema hankro de watwe 1980
and a bank we buy 45 years and still counting and you provide the rural banking services ewo Ghana ha enti uti wo twan de minia memfa osika ankoto ba bia ankonya asem wachina bio yeah Fabra Sechedumasi Rural Bank PLC ye be ordinary current account amount corporate current account savings susu account me badache fixed deposit interest rate ni ye kama ena money transfers ahodo na woni edi dwa bosia biara wo hia ye be ma ubi yeah aban adwuma yefo ne ankura adwuma yefo ye ne ye ne aye nyuma akuafo ohun akere wo pebosia ye ayie akọware udi di dwumadie bia Sechedumasi Rural Bank PLC ye be ma ubi obeso oni edi nkoma ye number ni 050-168-2737 ena 050-161-7924 ofresa homa we ya Sechedumasi Rural Bank PLC ye beje so ye no be kasa na ya kire nsemu nso de amawo na enawie yi ababa awodadie mu nchia enkoma wo udide root mensa root mensa santasia pri ena oba pawote wanya afeko ede aka onfie ho na wudi wa wodai yesre nyankopon ni nhira na ho bambo ne nkwa husan ene ne nyinkyere sentoso happy birthday to you root god bless you and now David Kofie Champon enudin David Champon abontem edna owo ene wanya afeko ede aka honfie ho David ene ye wa wodai nyankopon hira pa wate ontutu na mo nsi ye bia ekron ene omfensi ba bia wode onansi a eho ya ateche edu be wuram ne de e ma ne mfa na nsi ho onfa na nsi boso se be ya da ne da ubigina. God bless you David. Nana ame charge mai enudin wo ye nurse ni ewon kran ene wanya afekwa kan wonfie ho na ene wiai wan kasa anyonko mama wo se wote nioma se enti ono nso kire omu na wasire nyankopon hira de ama wate nyankopon hira no onye okese wate na wo moa wo ewa na montuo nyina mu. Happy birthday, God bless you. And now we mabedwafo wa ha engine room enso wa ha enkoma abaye nemu oniana montuo ewo sa nkomo yi ho ene sen entikrache wodi esese die hiawo kese eye wo ma baako brawanim die toso mienu eye seso oba no se ontumi ne wontena bio dia onfa won samrew nioma mienu ni hia okay dia na mo na engine room matu afasa asemwe ho na me dase encha ma Mary awo Santa Sepri dase your friend Enu Mary or Santa Se new site yeah or your provision stores Enu Mary on fa Otec Niagro yeah ma me ba ko pe yeah Enu nyankopon show yeah nana no kre apai ba ye no ne yere no use phone oba ni use phone debi ya mumpo debi oso otomana na ase de odi mani bia ni ho a ejinanti oni bi ti oni de ye nya ne number na ase no ena odi ne number man na ono bi wa no mame ya friend na so hu dia na so waja phone na mankwala ne de yini from since our ba de on pick call bia free ho free nra be see no pay awia nyina e friend so onfa ti on yenya obi ha ne nkasa mfa asemwe ho na man tonkra se krachi se be wonko pe ba na kira kwan se Otec fo nkra to nie makosa ma wo ho wo se wo hia wo no kre e ba ya na ni nya number bia no ya bisane se kwan be so ne be fa so anya awura no so yenya ma no no a beko no akwa ade nkra akwa komandi ade nkra esi abrantie so ma ne ko no ho eno anwumre okoye okoto no ade nkra ne de ma no ma ne ya we se ne ye bi hia wa ha ni nyina echi no ge na ma na ye ba no ni nya ntie se wa free we ka chere se
na oba obeka kire no sebi onim nyansa se wodi transportation beka ho nti oma nti wama okay memma mabedwafo abem ewo saa asem we ho ene mebi ahoma ne nso atum memma matiefo nso abem na motu krachi we for say in this case edie ben ena saa krachi onye meka nioma miensa bi se meka kire matiefo ansa na mabedwafo bebem no saa nioma miensa yi se wo yoba na wanya saa nioma miensa ewo wawade mu a menua ba awade no enkosi hwe empo empna twim die twato no eno na ya ahwediye die dikan nie oba wankasa esese oye useful sebe ye wo ma awade mu empna twim sebe emfaso bi ani wonso ni senti ne sei wodie bibia be ma anim na wo hwe mfaso a meka no ye in quote mashana tade bibia ye be ma anim na wo hwe be ma tumi boa oba me pesa wo ye saa de wei sabi kokokura no obetoni obeboka sika ne be hye enti be ma ni hunu se ade se me ma nkwa ama emwa bi amfiri wo nkyɛn ma na dwene hihim enti obai awade mu ya wo nso wo nsai enum fa pe bibiye ne mfaso mra wo so eno ye baako mienu ma okunu ne wona give your husband give him sex sabe buza ho se fa ba me be fa wo asoba ya wo ne wo tie no ono mfaso a wonya ye de be ma obeka kire o se memempe na oboa ebia ne ho aye mre yaduro be ma bia pe ebra be ma ho be sore na ode ho be kame no adwemoni bebre na ba ntrim o ebi kura tumi kum ebi tumi bo won yere nom e wo saa de we ho awade tumi gu empna twi tumi twa e wo saa de we ho enti mesre wo se obai se bibia nsi kwan se yade bi unsebuo bi ebre bi ya wo beka ama entiase ya adwuma e wo mu mienu mo ntemo a e ya afa ma no yepe o yepe e ya momfa ma yen se wo de ma wukunu o se mi de mikru de opema da bi fatata no wo obebre wo ho enti wontumi nsa amfa nkoma ba foforo onfa ntata no nti ena da ne da wote abonten de twato buno se buoni awadiem ebuoni mpna twimu a menua bai wa wade no enyina sabe be ma beka baako na waduru wa ha wo ba no wa no ayesa taprata sa obeka baako na waduru aduonum menua bai enyina die be me hia wa wadiem enye do wo ba wo no oba no be ma oba do ne ma e wa wadiem be ma ne do oba nemom oba dibuo e ma be ma mom yen ko twere ni mu o hye onipa berema ene oba die bi o se berime do yire wanka so oba o o se bema do yire oba febuo ma wukunu brewo ho ase e ma wukunu yembusa o ya saade ni bi saade twato yi menu aba se wunye bi e wo wawadiem wani nso wukunu na wodi wukuna dane fom dane de nsem a enye na woka de kire wukuna ebe fono no dakrope efono unse first no nanka asemba oni ni mienu weyiyi na weyeyi sese asemba na woka ba ma ni mfiu afono no eno no ho afono no wan hwe ya betumi na dada krum o ma ho umu no
enti wo hokura ntumi nya na kono enti wa wutie me awia yi fa saa nneɔma miɛnsen Krobea na de ama wo sɛ wofa ɛbɛboa wo ɛgya kwa me nana brem ɛnɛ mɛma matiefo aba dasi pa nana ma yɛnkyɛ atiefo nyinaa mo ma gye brɛ mo tie nyinaa titiri fitafo yɛ mo akyerɛ yɛ kyerɛ mo pa nana yɛnhwɛ adeɛ bi wo sɛ yɛtumi ka sɛ ɔbaa yi deɛ wagyimi ne kunu paa o ɛnyɛ gyimi na wagyimi ne kunu na mmom obu ne kunu ntia maame deɛ ni okan ya na ne kunu yɛ na ɛnyɛ bibia o ɛyɛ bu a wɔde bu ne ntia wonim ɔka ma mi bɛ me da ase na ɔde dani fam nti bɛma ne kɔ abɔnten ɔne ne nafo di nkɔmɔ kora na yere hu ne yere kɔ ase me yere fɛ me de me kɔ bisa sɛ deɛ ntia ɔbaa no bu ne kunu no nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛtotɔ ɔbaa no ase kumase fo mmaa bi mu ana yɛ nua mmaa no bi no mu wɔ hɔ a na kumase yɔnko bi a ɔde ne ho akɔbɔ ne nti ɔmfa ne kunu nyɛ hwee minim mmaa bi a kɔsie da ɔmo atimi gyigyi ɔmo sika awarefo na ɔmɔkɔ tena baabi na ɔmɔ yɛ bɔ dem na ɔmɔ ba dem na wɔkyɛ ne kunu ne mma wɔ fie o bi sɛ deɛ nkyɛ bɛrima na bɛware o hwɛ na ɛka nneɛma si a bɛrima yi krakye wɔte otumi si ne nneɛma ɛka aduane no a krakye tie otumi ne wɔn aduane ɛka nneɛma hohoro a ɔno ɔsɛ odidi wi a ɔhohoro ne adeɛ mu kakra yi a ɔbɛba wɔn so a ngaw nanso obenya ɔba bi ma etu ne fo sɛ gyae ɔkɔ yie no ɔbɛkɔ yie kwasiɛ ɔbɛkɔ yie o ɔteka na ne kura frɛ no na wanya aduane na gyesɛ frigi mu woka ne hyidie na ayɛ den ebuo bi anim nso obenya bɛrima bi a ɔbɛma ne 50 cedis na ɔgya ne ho de ama no obenya bɛrima bi a ɔbɛtɔ credit de ama no na ɔgya ne ho de ama no abrekɔ ne kuru yɛ bibia de ama no ɛnam namfo dudu nti o yɛ ku bi hɔ ɛfɛ na premanfo ku ɔba ware fo wodwo premanfo ku ɔba wo ma eku abɛhyɛ okawa ahyɛ wani monyam no wodwo premanfo ku. In this case of abrantie ɛdeɛn na wobɛka kyerɛ no sɛ ɛno no ɔnyɔ nana yɛbɛsi usu anka ɛhyɛ wo ma meme deɛ abrantie sɛ me nua bɛma na sɛ mefa no sɛ metu ne fo a na ɔhwehwɛ nkora no akyiri akwan didi kan owie a ɔnkɔ abusuafoɔ no hɔ yɛmfa nipa dufo de ɔkɔserɛ no nti wo deɛ ɔnkɔhwɛ mode hyia no a mebɛserɛ no no bɛɛ biriktia yiwɔ no mihu no deɛ abusua no bɛsere no ɔnyɔ ɔmpa abaya no ɔmfa no kɔhyɛ abusuafoɔ no nsa na ɔmbɛtena no baabi din ɔnyɛ ne ma no bɛtena ase na ɔhwɛ ne ma nana sɛ wanhwɛ yɛ na sɛ abaya wei kɔhyɛ baabi sɛ kukuro na abusua mpɛ ma nso a anhwɛ yɛ mma krakye wei ho akyerɛ no nti ana ma ɔyi sɛ wodi kan tuo ni sɛ ɔnkɔ abusuafoɔ no hɔ mɔne hyɛ na mbɛsrɛ no no sɛ bi mene nɛteɛ nansɛm mehu no wedi ohu no dabi amamene mu no nanai tɔbɔ ɔbaa no ɛna meetu ɔmeyɛ nkɔ a ɔsɛ wɔnkɔ wate ne ho akɔtena dodɔ prapra mu hɔ na deɛ ohu no amanneɛ na ɛbɛba no wokɔ a mehu no yɛbɛsɛ sɛ wohu no sɛn nansɛn yaa yi meda ataa mo so yɛ meyɛ sɛ ɔma yɛnkɔ wɔse sɛ mankɔtena dodɔ prapra mu a na wode amanneɛ no ase ɔ mo nti ɔmo de hyɛ no ɔmo ba kɔkyerɛ baabi a wɔsɛ hu no na ɔmo bɛkyerɛ no na ɔmo bɛbisa ɔmo de hyɛ no sɛ ampa sɛ wokunu sɛ 1 2 3 wɔse wei nyinaa ane na afei asɛm wɔ hɔ a na ɔmo aka. Okay. Meda ase agya meda ase na wia yi akue kyaa ɛne wodin woyɛ dwadini ɛnɛ yɛ wawoda akue kyaa dwadini a wowɔ adehyeman market ɔkyerɛ sɛ kronom sementim ɛna woteɛ na ɛnɛ yɛ wawoda mama se ɔma wo happy birthday wate ɔsrɛ nyankopɔn nhyira ɛde ma wo. God bless you. Udi de Vivian Kote. Oba Vivian. Dodo na nim se efra wabna. Ashtown ena Vivian otie. Ene ye wawoda oba de achiam ye owo Otec FM ha se wosre nyankopon hyira na ho bambo ne nyinkyere ene ne nkwa husan enso de mawo. Happy birthday to you, Vivian. Awudadie mu nchia nkɔmaw na nekua edu mbro o Canada na ene eye wawoda na akua wa papa Sylvester edu mbro oso osire nyankopon hyira de ma wate osire nyankopon ahobambo ne nyinkyere ne nkwa husan se ntɔso.
happy birthday to you Nana Akua and now we are Abraham abedu mama mene eja Abraham emon komo na mewia ya toaso ejabre Nana Krobea ohun te say Nyankopɔ tumi me hoden mpacho na nso e me nso me hoden e de hoas ene ya mu official pawate afin kometue ya afisese na sebe dawura wo bo ne adanse amanfuo difa wo hono na akosoro odi aduru bo adasa ena wiei yasane wahia bio afri eja Abraham Eba Center wadaroma de na adi firi aso ye ma jo Nana Krobea me dance Mr. Fosu o UK o me chairman no se no hematare hemia Mr. Fosu ona o ma misika amato material nya we nko miensa o ma me pam batakari ba ko na we no mienu afre Mr. Fosu o UK na oba o Santase hono woti na de ti oto atare material di chemi a mapam fefefam de ahi onya enam yare ni bi e wo UK ho oba Ghana last year no wa ha wa kwa enko mpani owo e ni ahoro emura anom amfa na okotena UK na me ba mo fidie so na nsan ya e na oteminka da se ofre ya na oteminka no se jabra hojidi me de hu yare na me so de me kra enpo na me pe no na ja me se usanse na isi no koye no airport we bego di sende me na one de no insisi pa o se ontimi chese ontimi nyare nti o koye ofiri akoye nka no na onum kra nko anko koye wo hyedem na ja na yere ne ma wo nti na ese wo koye wo hyedem di sisi tutu no na chinka se mu ye ne ya chese o se de to asin pim to twe no no se di ha ne kra nse o bedwo so a wo hunu chese mu ka se pe na o so wi ne bema no e wo so se na abaka se obi apai bema no de sabi ameko fam no ya afire na adwen se bia eja okwatena ma no ni nti na nka enkofo ya o mom ska bi ni emrewe o maka ja so mu wono pane boni na msmati to ne kan tese edo no ko obagima convince na on fantrinye na ize Nyankopon kana koma na odi ska be na me de do ko ma no na wotwe ensa pepepepe ne sisi e ne yo na chika se ne yo ne be mama shishi no ne nana ne setiti yo chese ne yam na ese osa ye typhoid nti wontumi na no ni nyina jai e de na me no kasei o se ni obehia bia ma na because nam yare nti won ne yina akofom de a won ne yire kra na to obehia bia ma na yire ana wasa request me duru aka ho ti afina me de be kwa akoma ntimi sre ba na ye be kansa na sebi enya na nsem bi na ye beto eye no kwasem todo mintim ni etro enti obi a o tie me na ne be ma mu hyehye no emuke kano sebi okotore na ochima ensuo firimu ba aya na nsa bia begu ama ne be ma na ekete ama ne sisi ye ne ya na chinka se ne ya tise edi dia ba ne yam ni mo dwa no ye se onya osa mestow ama wo Johnson ten ye se ye be share rubber esan se o ye nya prostate enlargement and say prostate cancer mestow ama ne nan site ni hona mo dwa no ye be ma tise ni be ma sam de enkoye kura wo de boss wani no order form mestow he Abraham me dro papa na ma dro kumwa no na da bia me ba me kase habibidro fo nyina wo no ye papa o na mom me do de ma me de ndas rokon se samwa na ye nam yare no wanya do be kumwa na anya do bi no no so ano a e kwa e be saba sense mwa na ye se dem so nkonsuo no obo dro na se nkonsuo na nyina ampae ama mu nyina nwe ka ba akopa o be sa to ama sa yare na sa ye den aba etina obo se obenya dro bi anom na abrase ewuma na saba na me medro no ebe kum waro na ahye omkoso nyina ase ntimi so wonya nam yare bi na de akina enko ba bia fabrage Abraham o so ye oba wonya nam yare ni bi ama won so menses na ma osisi ya oya o tinka se ya oya te so mens kraba se bia ni yetum wonya yafu yare bi ye se typhoid ana ulcer te so won non man hunam dwaw te so ona tika kra bia no wabre mi so wan pedra embre tia wa yi minu aba e do beto form as stroke o so ye be ma ebe kum o be ma no ebe mi asa show rubber as a president na sa di nwedware stroke kan di so di akire anko agye Abraham number yi ne tua na mo na hwe akira kwa mi wo kuma sa bontisu a ohwim school junction enkran so me wo da kuman abrewana na ba nanim wa wo sunyan me wo estate brotherhood aso da no me Dr. Achireko e di anim hwe number nim ye 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 when so a WhatsApp bet my frafa so and also bet my WhatsApp voice to not send me a 0549 10 10
15 15 80 80 0549 0549 10 10 15 15 80 80. Yo, maka sa enam yare no ho asemo wi no na me ba obi asabi onya esikyere yare asabi wono abrofdo bebrebe abrofdo na anom yenka asanye o eye na mum boa ma sugar no ada wa no pe na ekosoro na jabra mo duro bi a ye habamba o benum na asiesie ade na ye opan class no na no atumi produce insulin ma oni pedua abrofdo no boy you afiri so onum biem any side effect bi a so e ma wo sabi oni me how enjojo ento for ma wo nya stroke na abrofdo na won de insulin so bebrebe wa wonum no wa na onim ehwa dance etimi so wo tiem na onya diabetes bi na hawa jabra metumi sa for safabra na Krobea adanse ba kakraka ba konso ewo what they say airport run about ya open the case because say anwaka na ho ni nyina oda na hweso be 3 years etwam na nani anwa ne bi begu nani na ohuma de kura so so touch ene wo hu airport run about ya make wotie ona bom na ni di no ka cha na miravi we system ni na oba me ho na otwe yensa ne brada no say wono an fa bucket ko ba bia ne ba be ma wotakwa na twa skama no wona bucket ko buni suo wona ne bibia timi sew de bia mba me ka me se wo ni ehuna ade kakra nko ana torchlight class wona ehuna emfa ko ba bibia bra na tie ye ya na obi ba no busan say jabra wodo ye de me se ye de guso me ma de be guso no ma de be nom so on pe de be guso na emma because no sika nko na me hia me pa dance se na papa ba ya o di dance timi so woni ni prusuo woni ke kaw wo just e ohene nya mo hu ade ka crowd ye china doctor class enye ye na hu na ade ka class ye tenezo say gra ko ma jabra me tumi safo o de fabra me mo oduro me se emleti awa bi o so ba be di dance papa di we me be makan di o me se anwa kan ya ewo airport round ha ona ne hweso be enfie be miensa atwam ntimo sa mo airport rabato munim ni bakora me kana senti misaw emfa wo de ne mbobo adum ni ada wo de tuara mo ne fabra wo so tie me wo de breast cancer ama wo nufu na den wo ko scan bi ye se wonya breast cancer na jo bi be da nufu ama wo nufu mututu emu ke kaw chese atwedo o motom ama wo nsa na be wo nufu na ahono ye wo ya chese wo chika se ye wo ya wo de akwahini chese wo de akotwi akobrema enko operation wo wa ye bi ada me be me kan se ma me bi wo boa so ye police ni ba kese pani e wo boa so me 2 million ma chese me ni atro ye friend ma comfort wonya breast cancer bi okoye operation okona ba o timi nka oba bibiduro me di ma no anani afrim tim ejama bobo mpenifo kese bi abra menye he ona bo masoko dwuma ni fire chi wa ma bi me se o US na onya breast cancer no doctor so okotwa waye kimo ni nyina bi ankosiaga me die droman anani me clinic hotize wana to ma me etu tie me na onya say reb na de chine nko ajabra se hwe na chira kwan e okumasi abontisu a ohwim school junction ho enkran da kuma abrewana na ena sunya so estate brotherhood asoda ho am ni doctor cheko e die nim hwe number ni nie e 0242 76 48 35 35 and what 0242 76 48 35 and away WhatsApp 0549 10 10 15 15 80 0549 10 10 15 15 80 Joe mpacha wa wutie me na wo yo ba o pa wo yesi bibisi wa wo dia na no nti woni be mehia na nsuo ni sakọ ana se bibi da wa wo dia me fibroid nti wontumi kura nyinsen ama nsuo bi gugu ama wo yefuyare na tese wo yem dwa wo yem tutu wo nyinsen kura na asa na wo do ntumi nyinsen ana wutie me wo dia ne hepatitis B me so me wo ho do da bia mba me kam se wa police pani bi na ne nwa ko UK hepatitis ndia me na nko me de do ma na boso na wo tumi na afrim se me no ka se o UK adan me se o mane me fun bi na Krobea me de ba kyerɛw e de ba yankeke kan se me saw utiem na sa hapta bi wo so fabra me pa cha usina yo ya fabra wo de ne sickle cell fabra yare bi how da de china yanko jabra me tumi nsa afro se fabra na eburo nya bebe me saw abro chefo no yesi a wo na badindin UK wo mo tumi kura o mo se ka boso no na ka boso wo bi se tare dun so mo tumi ko adwuma me saw dwane bra Ghana na ewie ebo na beje wa home o ba so pescabra na beje memme do bi e friend osuru kuntunu na beje bia me sa na no mai bi wo hwim wase da bia ba bi oda no yesi ba bi oda no e wa na oda o se ketere fefe ba shi kama o bebe da ba bi oda no wa na oda chese oda no ada won sheki
na onya osukuntu bi awurade afide no se ba shit ni mo ande kore ba shit na tim pegu na kufom chese omo prem pan so te say de omo to ntan amwa eti wa wo UK na mo ba na branchire for no ase bia wo nti mo mema na twetweko no aye nketenkete na mo yire mo se mo taw no mo maji mema do bi fra osukuntu am se utu de pem na wo dia pem na dia pem wo se no ba na twim Abraham wo se na me ni me nyesi so me se o girlfriend twi ni mu da efu ball efu ball what she go what it net nti ye man meda wo ablante ya wutie mi a wo sire meda be na waje won tete ntomada me Abraham awurade kubi hotel buda mugunsa ka ga ne to me bor pa to me se me se wow se fu ball no waje meda Abraham se ma ball on pass tete net nti je number no na be je me do never osruku turu bi go to apim ebuban na kwachi akofa sade no abafi je number no number is 0242 76 48 35 and we have 0242 76 48 35 WhatsApp ni 0549 10 15 80 0549 10 15 80 ya frame eja Abraham mi wo ohwim school junction kan da kuma abro na eno sunyan estate se mo ya de so a menka se Abraham ni ho do mi wo ho do wo kire holiday so bra ya adwuma me bo bom program me so ra be ma me do bi na de ko pim because Bible say yan insha so ma na be ma nya adwuma no be de otumi awo brother Jimmy dase ebru mensme dase awiei adofo ne adehye eja Abraham na otene nka no na wiei okọ eja Abraham Herbal Center papa no odoman kuma chenade sebe de ode a cheno no eno no ode boa adasa. Yeah, 102.9 FM. Yes, which cola? Bigo Cola. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bochie Mo Banuaya, Bigo Nami Fili, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Wofana se breakfast sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa seche dumasi rural bank wɔn bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa a wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mensumi yabosi amede betrema dwumemu na kwambe na mefo amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, nano dia yedeba abaya juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi, omo ben edwa no. Edwa nso omo main station, omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo Asonse kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo
nso omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Adum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Accident Kenya men maybe soon can a brefi group of companies esan say omo bi a brefi collections are pay anyhow to try say your quality men's shoes, designer shirts, shoes, slippers, perfumes, bracelets and nneema edisies here ho dia a brefi collections wa na yeko a brefi collections wa safuleba runabout atonsu kwana so osan waso ba ko bantima G runabout a ene ba mu din hwanimu afa say your pay baby papa bi adwede ye ho dia na ye obi ya guest house Akropon Sase obi ya guest house there asumdue bambo mu odin adan papa mu ye fe na emu air conditions afa ni abedie ni bibi e be ma wani age ewo obi ya guest house we Akropon Sase se udu IPT na fanya nche ni asekwan so a obi ya guest house we ni so fees nyane kwa so na eba udu Akropon junction a no pay for wonsa benkum so obi ya guest house ben o say to senior high school Fred Abrefi group of companies 0244 615441 and 0248381709 Abrefi group yes sumasuye When the time has come to make that choice PPAG will be Wokeni bia obenwo anabusieni bi ayewayaya de ana wo fa yaya de musika fem watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a nanso sesei de wapemon debi wo fata se wo fasa oya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa yo ho fa hodie esanse oye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyereka ho enane bobia sunyina so basabasa yo ye nipa fa hodie ntiatiaso na ye kabo mu a ye betumi dia bawie SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena yaya ade ema twetietwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye efie mu suku ahodo edom mpo ye nwumam enti kasa fa hodie enni ho mankrofoko kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wunya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na emum se ye kasa ye begipi nkwa anenim ebimpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obi bia se woni mo bia onam SGBV mu a freyen kasa was 0800 202010 and our WhatsApp was 0245118228 na yebeye no moa kai se ofre we die wontua hwe mayemmoa o emo wa mane enche asoye a efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani suade hunu a ehu bia ni kada bi che basabasayo kayu che nidie efri se wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom when darkness is falling and shadows grow long Otec FM 9 lessons and carols hooray afi bronyan 9 lessons no be yede papa on the 22nd of December Otec FM the 9 lessons and carols ebre Asante mine na edano ebeye live ewo Otec FM so anopa nonkro pepepepepepe shaninsuo bible akenkan ne edom to efa Yesu awo ho ebekoso the Graft Memorial Methodist Church Junior Choir aswase eba behu yanwom
Jumadie Reverend Father Joseph Mary James Opokuware our St. Agnes and Catherine Catholic Church ofori kroma edwada kwasi fiade bia wode awurade nase ebremu ewo Otec FM so ebedi animu na jumadie no ye de abremu okuni na waso yasene eye Jerinas Heba wono no de Jerinas Heba Mr. ene Jerinas Vico Mr. abadwaso na boafo no bi ni Olus Kitchen aduane papa fie asanwase Otec FM 9 lessons and carols yense afi buranyi yase ewo gidie ene nkabomu Okay, arofo edamo ase yakoya yaba 102.9 Otec edna wasugusua endewie yi utie opanyini udi the Michael Rua Michael wona Nectar Foods ewo Ascafo Junction duane papa perfie oni panyina woda no eja Michael a very good afternoon to you yankopon hiraw one wadwuma yefu nyina 3P garlic mixture nenso eyeduro na ye piwak natural health for na diaba se wunya se duro bi na se obobo a eboa ma oni padua ni gina brane garlic wom enti eboa ma mogya di afusane kama o pressure nyina ye o cholesterol nyina ye immune system nem function wapone waposo ya yetumi hono ko ba bi eto ne yeduro bia na koto 3P na beboa wo freye wo 0248928824 and 02010000021 na yede won kasa obade achiame akra fa 4 ne metie fo mremu bi asemu akra obeka kire krachi za wonye dai akra krachi de si se bibi se si a sei na awose wo ye akwaje oba afiri abusuam oba no onya wo dia enti se esi ye se ono wontena bio baabi a obetena no ontena okọ baabi a ono pe no ye wo so ye ne se okọ abusua ho enye fon so okọ abusua ho na ade kọto wo manim se awura no a mebesere ne free mu nchen no de asie ne se me ne nyina ate dan baako ye bra so ye tu akọ baabi o se baabi a me kọ no de onko enti won de opede dopra prem akwaje dopra enti abusua sei na asie omo be frɛ wo mo de hye no na omo ne naka omo anka ho hwea saa bre no betuma akɔ abusua no ho na wakɔka akyerɛ wo mo sɛ akɔbusa wo mo sɛ masɛm na me de beto mo anim no me begye ho muaye ɛno na behunu na mmɔn a omo tuo afa ho ɛno na sɛ omo anka bibipa bia amfa ho na de aduro no sɛ wo hwɛ na wontimi a saa bre no na bɛka akyerɛ wo mo sɛ ɛneɛ na mo de hye na mo de ne bre me no aha no mo ni wo afa me kwa akɔfa no na me de na bre mo ndi wokɔ obɛbɔ o ma o wadi kan yi adanse ndi wokɔ no so o ma na wabɛbɔ o mama ne se ni sɛ ɔka so obɛ no obɛkɔ nso a wokɔ na ade na kɔhyɛ na busu yansa sɛ efiri saa bre ko edi mo de hye no onni me nkyɛn bio edi sɛ BBC a na ama BBC a ye mebusa wo na mom sesesi a de wo ho edi abusua ne nim sɛ ɔda so wɔ wonsɛm enti ne sɛ BBC a wo ne ye bebusa na firi wo ho enti krachi na adwuma no onya nwieye na ya me ya se awura no so ye frɛ no ye ya nya no a ye ne na ankasa ne ye ntie ne no mu nsɛm efiri sɛ krachi nsɛm a wo kan dedodo ya tibia bre obi obɛka ne de de sei ba ko ne bɛba no na dane ana no office ba ko bi de afei be ma ne ba ode behwi bu penyan afei de na asɛm na dane ade no adane atane kenya ne saa nke be ma asɛm no ka no aye de pa ene to nsa frɛ no enti oba ne wo se frɛ ne sɛ kura ho Maria Maria ba bia wo bia ye hiaw e wo Otec FM a obi tie nso a won kan kyerɛ ne sɛ wo ton mako wo race cross aha o te pa akoso ai race cross himan ko frɛ ne sɛ chewa aha o se chewa akra de efie nipa aha enti ohima chewa we de chia wa wiei asa we de abodi na aka asem na awura bi on pesu ya ne so ye hia no nti se ebia obi ka kire wa onu nti ne ye boy ne din no wa mana ba se de ana no ma makofuo ne ba ye no na
wezu tomako na omra na afei yenhwe na yemfanto baabi a eda na se de krachi kana asem ne de ede dodo se saa ne tie pa de a na krachi wafem papa na saa so ne tie de a awura no se wogya krachi we hokwa ebe ye tin se sebe obenya eyi ti sei minim say eyi fo de be hye ho ye tie fo no de we de bi be hye ho ama me eyi ti sei we papa krachi nka say ya oni ye kan ya ase obi a won pene ho asem bi ase bibi mfa no ho ase tese ni onya ya mpe ope ye nso a wanya abramedase me nso me dase ena wiai mebie ahoma no atum na mama matiefo abem se owura ina sem ode abeto yenim ye nyina nim no ode abeto muntu ne fo in this case se most steady sen ye wo kenya awade ebeyi afei se nye ya abaye ya kotena dodo pra mu yi de na wo susu se krachi nye number sa me de fa frɛ no eye 050 522 4944 and 050 522 5578 ofrefo awudi kan wada ma odi de say na aka se free hey yes sir what fast Prince Malik ni ma do man kwanta awat mamponua mete won ka che Prince ma mintie wa futu ya ode be makrachi idie ma futu ka kan de ma be man se ono mu dia no sheba no bali dia nya dia obegwa no kwan dia so ntile mpenfo to ukwa awari aya mama wani mrente yetie ushoi nde awie omfa ye adisede wo pa katika fe because abenge de ayo papa pasengo tunu bwasi ehihwe mu ansana nka wo pe yo ban hwadia nka mfise nka amani se date wo pen katie menso me da se eburu hello misra udi de say na kasa free hey mpachame ye nyanta chura nkasa si pachine losi afia mamintie de obeka kire owura yi Ninya be mane na nka de meka kire na no se awari ne dikanyagu wasobano wabano wa making decision yewie ntino osetintina woni wontina woni wachini wonko anti me ya be man na ka mi mani ntwen se wabano nko fa ne nsamre no onko bobu sia na mane no onchiro wo mu baby obano wo no anko ja obano yetia mate Mame meda senso hello we need the say na kase free he me kase free teko your friend say friend me Abigail abi dia na obeka kire owura yi feature sena na no se owura no ba no mpeno obi ne kama no so be be ho dwo nti kware no enti oba no da mfa na nya hwe ko do bi ni oba ni mu be ma no enti no wo ye ne sam nti ofa ba no ko yonya na wawera no honto onye ne ma se de mari baba na so ba twa makola no so anyin so no agye ho mo awore ndi odobie no ba no be ma ne kete kra asem no me da se ene won so wadwen kire hello we did the say na ka se free he yesterday I have to make a high school junction atonsi okay wadwen kire de say yaw wasemi ho imagine the so simple say abo ai la elegra panino kuna mo fa de mano no wonti o san ko bu tiene ni na ta yi market woni bio ta market na mu buti ni ma dia ye yire no ni ye se ye gensa ye no muteno ipiri ko pe kwa o mle fina de na dane ni information de sun ni me bi ni do makobu sia wa so fo wa mana ko makoma hinzie me no kai kurano o ton yema wo hwa ebi wa unsu fie no fashion na ni mu na make it no pa no so o fiti de trinity akwa papa wo nkoko what that is tan ni ma kokuni ma me wo do party aja ya kinse musu oh kinse musu pa na tapio
emu bia yɛ tena asɔfo fie yɛ papa no fie so to take a money bi yɛ no kusa mimi gusto amitia futu keda mabede ebe for me sai driver ni e ko tie wodi aba mo ha mo ka kire no no anye bone wamfa bem anfutu fo nyamenka mo onka won so ho hello we need to say now kase free hen hello na me ko dia no afternoon ejuma mi se nyankopon adaroma mejindi yaro mami ntie wu ebedehye adwuma da ase na da me die me futu a me de ma me se onkoto ba fofo enya dia oba ne pe no because what na kwatina wo no oba ama ya pam be bia mo mu sika sa o ko akofe be bia mo ko akwatina o so won du echi nko na tete dia na o pese o kire o te futu ni se onkofe be bi na onkoto ba fofo na ono ne nkwatina na sem kan na Matthew Bru ami yaro medase hello we did the say na kase free hen mpacho ye frame sifan kase ku bonro oru asefa mamenti o ba na no fa se na o to o ba ni chana fe o no kasa na o mi en nti wa hu nti se si ya no se o pea na se ye kan wo betia on fa o ba no ko ma na busia no se o ba no be fanya ba na wa fanya ba ẹni yẹn náà ń àgbẹ̀ sáà náà ti wà ń fa àkọ́mọ́ ẹ̀bùsùn no na ọba no ho tẹ̀kyẹ̀ náà ẹ̀dẹ̀ nàkọ́ntàrẹ́ káà yẹn no wọ́n bẹ twi mu ti sẹ̀ táyà ọba no deɛ ọba no wọ sika sika kakra wɔ ne nsɛm kyerɛ bɛrima no nti wɔwu bɛrima no nti deɛ yɛbɛka kyerɛ me wɔ faase naa no no okay yɛn nso yɛda ase hello wodin de sɛ na akasa firi hen medinge sɛfo gya yɛma yɛkɔti yo sɔfo mami ntie wo nso ɛ meka sɔfo de boso wo fere ho sɔfo mami ntie o Krobea awia yi me ma wodwuma adwuma da ase adwuma mo boma asante man nyankopɔn kɔso nhyira mo ami na Krobea de tie no hwɛ papa yi kwa Gana mana gana o da bi nkoi o ye kura o ba hu se be na wo mra no so iti mi ka sa ani na ni kwa de papa me o fom en wen ti na o ba na se da ye sa no e ma ni sa wo mtie e mu se wo ga sori wo di Kristo si woni so wo jo ani ye fa wo se wa en to to no okay okay Matthew Bru sɔfo ɛne wo nso adwenkyerɛ a wode abrɛ yɛ anuanom mo ada me buru meda mo ase awie yi ɛne mo nso mo adwenkyerɛ a mode aba mintumi mfa frɛfo bio ɛnam me bre ne nti na moma me na Dr. Dawood nso ase kyerɛ sɛ fa yɛ fa muei na dama ɔtaa yɛkyi Dawood Eba Hospital no ɛyɛ asoɛyɛ a ɛgye so krapa ɛne wɔ ɛdane yɛn kane na Metro FM ni wom no sese ya me ne wo kase sɛ yadeɛ bi da wo so o pa wo be ma wo be mawu ana asikyire yadeɛ stroke yadeɛ mojabroso enamu yadeɛ bi no akote wo yadeɛ ha wo de wo na wonim fabra Dr. Dawood ho papa de waduro o de beka wo ne number ye 0244 886437 Osipes Enterprise nso ya asoyɛ sɛ wo be kumasi kejetia baby a police station ne won police station ne nkyɛn pɛ ɛna Osipes fuyi omo ne ton perfumes a ewo din nanso ne bo ne wo fam omo ne ton slippers a ɛyɛ brand oba ne be ma de nanso ne bo ne wo fam hwɛ perfumes no ye wo Assad Polo Club de Nude ye wo Metlot any other brands ye wo Adidas Nike Gucci Hermes Versace slippers no enti brana betobi yede na ye na medin kan so aka kire se rafo ne guso a ekoso efiri sabre ya akosi busumi de to so dumiensa se woto ade wo Osipes Enterprise ana wo betu nioma wo benya akyede phone entoma rice cooker blenders enom ne de aka enti beto ade na se nya akyede bibi ni afa ye wo 0249 23
8370 Eradi fie Heba Center Dr. Mankwa da no se wo be Kumase Krono Bosie Red Park a hona papa yi wo wa sebe yade bia betie dura na oje ho enye no o se natural ode aduro be wura wo uti ye wo ya enemu yade etwere yade wa ye mrempam de ha wo de wuni wo bra Krono Bosie Red Park na papa ne mfa de duro nka wo ne number ye 0241093915 na Voltage Real Limited ensuo ne etuo se wuhia nsu papa se wufie ho wadwuma mu ho ana wo potem ho a ono mu anim nsu adwuma no ye ewo nimde na wosan wo mfidi a wodidi wo ndwuma eye Voltage Real Limited wa man kwanchenfo bia betu na sechemato abamu a frɛ yen ye beba besiesie ne kama de amawo ahodwo da ban ne main office ne wo ukosunyan tachiman ne doma nyina nso aye wo ho ye number ye 0244299520 ene kwadwo reko Royal Enterprise reko Heba Mr. no a wode aba na duro na aduro okurase ne aduro no se wunya bi na se wo bobo a no kra me sew se ebebo ni padua wa wo mensisi atwa koko how pressure how infection setete wo wuntiri mo twetwen ana wa yemre sisi yade e hawo a pe okurase ne aduro reko Heba Mr. Dabi na duro ne ye pa ba bi eto no bi akwa abudi ubenya bi ato aponchi achi wadwo so Choba nanimu ha ubitu bi ho. Ye number ye 0244470067. Na Bigo soft drinks nenso me ka kire wo se wunya bi no mo ya se de kope Bigo cola. Ono mu a ekoyo kama. Se wunya Bigo orange a otisa fruity punch no enti awie yi wuna mo wie mo hye mu pedie nwunu na bugu wade so Bigo cola ana Bigo orange eye kama se udwumadie bi a wudi a woto nsafre ni padom no ye wo Bigo no ne cocktail ye wo ne apple ye wo ne coconut ye wo ne lemon lime and ye wo ne strawberry pebi na to na fa serve wa ho wate eye Trillium Industries Ghana ene diaba ye number ye 0322190877 eno nyame wo ho Heba basa nupa no ewodwa so owo wutie mi a wutie me ye wo basa Heba capsules na sa capsules we obi a wo ye funmu hawo a waduro nie o menses no wo issues wo ho a waduro nie wo ye bema no wa ye mre ebi akoko bi ha wotumi pai cholesterol wo soro infections teteo wunya basa Heba capsules a asumdua befie no basa Heba ointment ne de wo de srasra kwada na ema ne ho ye den wo panyini kakaja ntumi nse wonsa ne wona amowere o sai ye nipadua mu ya honam kankan na ntemu apropro ni nyina abekọ ba bi eto no bi akọ abenya bi frɛ yen e wo 0244267725 ora sauti de mabedwafo ne matifo kan aye no sei oba no yebesi uso a nke ehye wo ma kope panyini efie panyini one ne bekọ oba ni kurom okọ oba ni kurom a amane yi fa bo oba na busua na tie de wo no mbeka de obeka kire wo no ene be kire de ye yato aso wate me nhie fitiem oba ne nso a wutie sebe sa wonso wutie a yesi ya fro yeboa Maria yesi wote pa akoso otomeko ewo race course ha ewura wada mebru mesrewo eto nsafrewo nyankopon ya adoma okini fie anopa no nkono mehia wo Otec FM ha adofo medamase yesoreso na dwabrem dwumadie no atoaso nyankopon hyira ye nyina